okay enti case ka baaye 500 Ghana sa e kan ho e baaye enu enu ne present the man enu na wo hia de man Akoma FM 87.9 enu na ni je pa na ni je ye enti enu ade ekosi ye ni nyina enu no nyame enshama papa na ye bese ya ba mu bi mom na mu ye mfa ye story no nwura mu kakra ye be kokolebu na ye ne goswe papa akodi enkomo wochina eye surgery ba ko ye san eye die nti na ye sa surgery no eye final one anase final one no ewo ho o ma ye hu the state of Accra health ewo kolebu ye no ebedi nkomo ansa na ye de no beba beremu no ma menko ene me case no eso oba memo ha me pa chotrase ye na aha de wo fra ye nibre ye nyiginem ye trase pi because ani bre ni de enam wodin pacho me de yamansa woni wo forma me wodin yamansa o ma me ma toso me ensa wo na free by if you offense some pain me pacho pejama no peja we no on feel comfortable kakra offense some pain okay me pacho we dey boko wedding ka mechi awon ma peja fo ya je so dada wo de na yetie me kunu nam de ne ba ye nkwa ne na atena 25 years ya wo mamudu ba ko afima mana ka nkono nkura ne enam enan ne dikan enan na omu dikan no mo ntumi anko school aka achiru Akoma FM ma ko wajan nkura ne nyina abo me so ye say de medro ne ma ho odin sua adwuma bebre na me ye me so akube me twa ebro mu no ton ne ade e say wonne metie no ntokwa na me ye say ntimi agyan timi amija aware no wasimi ana meja aware ne nkura ne de won hwe omu na hwe omu kirampa won fi nkura no agyan nkura na abo me so na mde na ba hasi owie eno ya maza wasma de ba ye nyina no me se won hwe ne ma me kirekirem ye pese wo kirekire ye nsem mu every so be me fa na wo sia no 25 years me sia no ofin so hwa na wo ye dan me ne obi na kwatena ye me nkura abrem free sirim e wo sirim na mbai wo ye de ni me asantini okay de wo sirim like papa de me ma obi na me ne tie wo sirim nti mbai no ohu me na one me tena ye 25 years me asetrenum na me mpene me bla ene eye ya na me ne tena say so mbra no wafiri ti atena maako ahyase na me tonton kosua ne paano me wo ba ko na papa de me kwa akurase ti akurase ho no no wo ho ana ma ba fie wo ho ana ma ba krom na me be wo de otoso mienu na me firi papa nche na me ne betena ai me ne betena ai no na me ne tini fie etren ene ekọ hai dan edan hai no mu no osori a ono me de ntokwa na mkwaje aban bosia na me de ye adwuma se ne be ya me ne me ma ne benya biedi enti aban bosia no mu no se me discard ho no ma meba ne ye yiso mekọ kan no afre nsu abodua timbusa anse kwa e na se wabodua ne se nyo no afeska na nkra na afeska wo pese okum wo mu ana fine se bi ho a me pia abonten se mekọ akopekube ade achi a meton a mekọ abonten be ba no wosi akọ akodi ma me hwa wase si akodi wa yey timi di matama tutu ni ba no mabusa anse eti se bi wo be fa me nka na ma je dan se me bo ahyawo na nka be fa me a ka de ma tutu be me mame timi de me ntimi no wontene bi ye free dan mu no ye betena me fie ye fie na me ne tie otimi ne mekuwa ma che se me ma me ketu akra be ka bia wone ne beko me hwe ade e kone na edi na me siminti me twa aware ne so osimi na me twa aware ne so ntino nkura no won hwe wo mo agya nkura na bɔ me so so se me nya hode me de ye adwuma hwe nkura no ti masem nya ne se won hwe ne ma bele okay enti bema no ye fa no kwaku boaten edin be pa na ye de nimu no wokuro offenso mpehin se ho na mu nyina mo ashala wote offenso mpehin hwa mpehin okay na also wo worry 27 years 25 years aware awanya me ho ade awanya me ho ade and also aware 25 years ni empra 25 years wan ko tu wan fa ye kan say hwe anko nsefo kura wabusuafo anya bi na kampeso manya pito 25 years
adan die nti no so onye ho ade onye oba ye waro ana me oba ye wale me se e ono a bo apaye na wo de bosso me kapa me papa kura ti me frɛ no ka kyerɛ nse kwaku me de me nya okese ti me sra wa se wo de be ye ne kakra bi wo fie minister panyini saa na okunu ye ka se papa mate nso na wo de bosso se bia kwaku buate ye kwane kwaye me wade die na wodi yiyi ne ho ano se woni sika se bia wonya ba ye wade wo so ye de me ka wasi mi nya abotre me ka wasi mi nya abotre abotre wan abotre afe abotre fie mienu nya abotre fie miensa nya abotre fie na porepore fie aduonunum 25 years e de abotre nkwa na nya tena sampra twene ho ya mi bi so asem e de abotre nkwa me de minim se yire obeye me ne ko na nimu no afi wa mehu se obeye se obeye a wo hwe ne ni ye bi kra na ota na wudi nkomo fa ho se kra no se ye kase ye ko wabusuafo ho a edie kra na ye behia na ota na ni wudi sa nkomo no Akoma chese wonye 87.9 atra wo hia no na wo fie se wo free stremba me free stremba na mo 17 years ena wo bedi se yansa na wo hu no me ba be 1 year na me hu no ti na chese wo ne tra na wo fie se 18 years eno wo fie se Ansem obe 43 years. 43 years. Mountain free mama me had 43 years. No what's na ho sa na wo mamu say. Edu. Okay. Na mo so wo beka ya 25 years achi emu wade but wo beka ya woni no start say mo twempana no di science na mo wo mo ba wodi nkan. Anche. Be say because na me ne tena na me fa be mada. Oh, na you virgin. Auntie, me ne tena me kura me nyem hunu ma me na ka kire me say me nyem na me nyem no hwe na ma anse no. Ampa sa abre so na ma me ho odin. Ti me wo ye no so me mu a. Ana me so me nipa bi a me sua no na me di dwanti. Me tontone e man ti dwade no. E wo mani so nti dwade na anam de si mani so a se ne be ya. Anytime bia me so menya bibi. Maa Akos ne tena ne pabo ama atale ma chese hwe ma wokoka se me bɔ me timpo se meja ya ma me se tena ho saa na aware de na wugya na bia metimi sin kete koka che me ofa me se ofa me sere mo ka bibi nkyere na on free me nkyere me ne na timi fie o mo ka bibi nkyere na me on free me nkyere me ofa mo se o mo ntimi nguma ware timi a me hwe ne se me pa ne meja wo fa so mo ntimi ngu awade no di awade wo fafo be de beje awade free be me hode ma wo wo maame wo ba no osu wati kwasasa na kwakotena ho wo maame no wo ye pone kwakotena wa ye frase na wo engagement ase na se kura na ma twe me ho na ma akoma kwakope ba bia atena no otimi frɛ me ka kyerɛ me se me mra metena ase na me hwɛ nkura na mabusa nse ma me se metena ase na me hwɛ nkura na me wale be ma na on fi me na na ma me ne se me ne gya ye ne se bi be ma bia so me mu a wodidi ma nkura ne bi di nkakra na won wo frɛ me phone so no one me kasa ana me ka kyerɛ nse kwaku saa bre na me ne be ma no kɔ ne krom e wo siremu ye siremu ni e kɔye ye no frɛ me na me se ha wa frɛ me no ya ba ye be ye adwuma na fra wa frɛ me ha sei no bia da manya sika sende nkra nti wo ma nkra ne sika ne bi ti asa ne magina phone ne so akyɛ na me ye tin so ama papa ne maame na papa ne be je phone afiri me nse na ɔde tare na so na ɔse hello hwen na wono na di papa na atem se papa na ejimi for papa na eye be ma na ne tie ai mi kunu na me na wo me ma na di papa na atem na ɔse wunni me na ade nti na wudi matem na me ejimi for dia ye ni hɔnom ti hwɛ nkola no ne ye ba ɔka cha papa ne se papa na ejimi ɛna ntafo na ejimi ɛna ɔhwɛ manoma Maa Akos papa be ma na wo ne tie no na kwaku bu ate di na temo ntafo ɛna ɔno se se majimi dia ntafo na ejimi no ɔhwɛ manoma ɛna ɔse se majimi dia wo so wo mpɛbre nti na wo yere ye den ejao fine on fin kula no nti me ba na me free srem ba na me de kwato me na na manim se o mon kasa nkyere no no wonhwe nkula na afa de mabere wase be ma na me ne tie na di na tam se on peble me free be ma na chi ekopa a chew se me sre na asesa na be ma na aka no nti na ogina se wonhwe nkula ne dia ene wonhwe ne no anka bia kyere no so ka bi kyere na se wo so wo bo ne charge se wo no ka kyere sasebe wo no na ye tani no adimi no he na manoma na ni mienu ne dia be ma na ne tie ne ka kyere dia he na ya obi hwe wo ma ama wo a wutumi ka kyere ne se wo ye tani nti ene wo hwe manoma no no so ka se wo mpe brade asembo afu ompe na se sa na ko ye dia ompe na ade aye na ode ko hyehye adum ni adan okay nti
virgin no wantumi ma be me ya anye bibia hye won wanyam ansa na wakotokoro num ana pentuma kwa wadiem na ekom de wana se na de na me mpene na se me bra na me ka se wawu no na me so me fa madwen se oba de wo bekọ ha so ni mfa so ntie ne me ne netina bia ebeboa nti wo hia no no ye adwuma ben ono ankasa de na adwuma wo ye wotwa blog obi besi dan ya no akotwa blog sama no na wo sa ton loto okay otwa blog santon loto ena won so sabre na won ne kwata na ye adwuma ben na me chikosua okay ne pa no nti wo so de na start some twempena no edi science na wo bem edi be ye nya wan ya na menyem oye okay na sabe me ye otwa blocks oye loto na wo hwe na setena no se de no wo sidi wo tie efri bra wo de hia no wo so pekosi afia wo de nyinsan ye no wo hwe ne su ne ne ban se de osi ye ne niema fa yi sika ma wo fa no aye ready so wo ma no obetumi ahwe mo sabre no mu no de na se ma oska obema ma obia 5000 kra na 1 cedi na ye sika me so minya ni pa se mi wisu sika ba nti se bia o ma me 5000 kra na mtimi di ni 2 days bia 3 days na mom no wokọ adwuma no oba na se kakra won nsem a o ma me bi ya na adwuma no ne sa sika na ode ma won na me peche se awo bemu a na oye bema osusu so obetumi ahwe wo ahwe nkoda ana me ka se sabre no na me ma me ho oden na ono so ma me wo ho nti se ono na afa amakra na sa ma me fo no mienu no eboa we are serious there sa ma me fo no mienu boa so ono amfa ama ma me fo no makwa awade wo ma me akwa awade ono ne ma me akwa awade na da wo ma mo so e mo ben den na wo 18 years na wo hia no no so mfie sen ba no wonyi chen wo pa on che me bebre sa okay awo ba ko mudi nkan wo de nkan na treatment na tesen ya di nkan wo de nkan na me ka se me ma me we kura sinti me kwotena ho no ma e wo ho a no abehwe me no wokọ na sabre no no me wo me ba wo no me no fo ho no nti obete akra no e de ne ba kurum e ma wo no ahwe akra na opim se me kuro ne wuye e na mba afie nti mba na mba nyim de otoso mienu no na sa wonyim de otoso mienu na first born na nya sei no anya 2 years 2 years okay na mba nyim de otoso mienu owo man san wo ba be hia wacho de okay nti wonyim de otoso mienu hwe na tesen na enkoye bia so na 87.9 na ba wo de otoso miensa eno so na enkoye ba na ate ho saa sana me ka se me koka se me jaware a me ma me ne papa se enkra ne nti nyai because wo ba ko wo mienu me fa nsem yensa wo hunu se be enye ehwe ne nye esu ne nye wo ma me setena ho ma me anka se kosora na wo ma me setena ho sa me yensa no na mienu no hwe na kura wo mo na ene ne ntra wo anka se kowo na ba ko ehwe nye mienu ehwenye miensa ehwenye enan ehwenye enum ensia enson nwotwe enkono edu 10 wo mu twetwe sensensen 2 years me pa che wo offenso empehin ho no anasefo ni wa na wo mo ma education fa ho ye free bibi family planning wan tibi da ma me koye bi na se e wo ho ana makoma ana ma me jai ade be ma no se no nya be ma no mpe condom e ka family planning no an ka che se papa me koye we bi entumi mo ame ya wo twe adwuma mu nso nya honamu ade ti papa ya hye condom wan ka nkyere nti oba pani adi mfie sen 25 years okay wan ko school okwe owie JHS no wanko bi di nti no wanko no anaso wanko ana ono ana ka so wanko ana na sikani ono ana ka so wanko obesua edi oba na be ma okay nti so so adwuma na wawo yeah obewo di to so mienu oye be ma owen ono so wanwe JHS adenti ono so ofin so adenti
I say no mo ko school no ne nkra bi kodi agro ma akra ni ply nti wo so ko school ma no mu huru no say wo twitwa na ntin enye ho nkwa ni school ye no edi kakra me ma me panyin no ati school e ho na no woko e na ojaye na me sade no call school foforo ti e ho na okọ pra akra na me ka ma num sem nyina wo se wonko de to so miensa so wie JHS no e na ne soa mo bebo akakra na de ne call SS TSS ne 3 na wo be kire no e na akonyem e na wa ho de to so na so no so kọ school no dru from why wo so wonko se ba akwa frame bachan nti se wo mo maka nso e na de otoso num no efie na ekọ ha ye ne ye wo ye no ye de ne to efie ra na yere nti ye mimi before na ye tu fie ho ba mimi fie akra ne ka efie sister na je nti wo ko school na ono so dru JSSY onko me friend busa wona ada me ne ba ha busa nta kwa me ada na won ko school a wose onko na me se kwa me hwe se nkra obi a ntumi anko nti me sra wa wo de ekọ wose onko to man mu bia na we mutimi wie school like o ma wie se o mo to aso nti nketwa 9 ntafo na ye last o mo ye mema mienu na maya so mienu wo mo na sese papa na jai sa nkura no abomiso okay nti sese nkura no wo mo no na tie ai wo mo wo me ba na wawo na nsen ya no won na ehwe wo mo e wo fin so na me so me wo ada na enye wo na wo hwe wo mo na wo na koma wo ba wo no so wo me na me hwe wo mo me ada na enye wo ni wo mo na tie me no wo mo na tie na wo ho ana me kwa ekura ase na maba nti wo kwa na de wo makoma no se me ba nyina na te dan wo ba na wawo no wo ni na te dan okọ na se ho ene waba wono okunu na wono okunu wo galamse ase na okọ na se ho na waba waye no ade o ma na o ma wo ni nyina me ma no ni de waye no ho ade panyin ni de waye no ho ade na de okọ school na ono no kwanyem ye no asem ho ma akra na nyem ye be ma na mfi ni minim be ma na besine be ma na mfi no ba ye nyina ye fi ko ba 87.9 Kumasi enye school ni no no nyem school ni da bi minim be ma na so won kan na akra na kwanyem ye ti me de kwato be ma no abusuafo anim be ma na na so ampa me de so obedidio so obeyede yo me na me je aban bosi anti me ton kube me a na me hwe no oba besia uton kube ewen me bo na masoa obo no asoa timia na me hwe na afi me hwe na de aduro na ne nyem no ne bosia no timi je bosia no one me je to fridge na me ton fridge no na me de to hospital Akoma FM 87.9 Kumasi to owo ye na me de koyi no hospital ma me twe be ma ne twe na afi kra de me da ne ka se omuntu am hospital be ma me a na omu di matem na se me ka so so hu no be ma na be ma be na akotwe no se o maame na me de kwato nanim no o maame no ana nti o maame ne ka kire me se se be oba wo a ne maame ne kunu na yi ni hospital nti me ma wo kunu na me sister me nim wo ba no wo na me nim nyinsa nso ba ye no wo na me de beto wanim makwaje abambo 15 million de akoto home ho ne ma esi ho masa ato meja pade nti muntu ya me sika me de me nyim sika bi am 5 million na me de kwato ekoyi ni doctor no ene na me sim muntu ya ma me na chese besinne unim abrante no no ba wono kra wo ye besinne wanya 8 months be ma no on see fin so me hwe ne da anka me se akra na kwatena be ma no pa e ma me fie me kwaka kire ne se won tumra me fie ho kra no na agya nka me mpesika kakra na ayi me kan ne yesre me plantain chips o se de ya abai plantain chips me nchi bi ma wo mo na nka wo mo sori a wo mo nso ka kire me se na me nwa na so ana ka chose me school ni akra na ka kire me wo ba no okofa mpre wanyi san di aba no a wani hunu be ma no na abo no ho ka no ka chose de ayi na me nwa na so unya na so na wo no a eye wo no a awade enye nkura pore edu ama ba ko fi ebesidan na wani akọwọ mu nyina ho moni akọwọ mu nyina ho enkono ene wo mu bibi die kra no wo mu etete memo wo mu na sikafo pa no ma akoma
ena wonu ma bebre wo mo pese wo mo wo bebre dudu na kakra bi to adana TV ni mu de mansa woni kwaku buate na TV ni mu de won be hwe TV wana mo hwe telenovela ba mo be hwe be wie wo bi adeda but TV ni wana hwe ni ma me hwe ni eyeball to eyeball eno so da di asem ne ba eyeball to eyeball wo hwe ni no hwe ni mu a na mo kondo da bi nyama akwa asem pa na me ka cho TV ni sa ne ma na ekeka wo nya ni nyina ka family planning no me chirem bi aka da bi amema mbako na wo se mo ntokwa mo sori ntokwa e de na de ntokwa ne ba ma de ntokwa ba ne se ono onimu nsanom kakra na me so me sori a me bokube na me kwa echi nti toda me ni kuba na makra ne se bi akwaku me kwa akope kuba aba nti me before na me makwa akochi ni se me kope kube no me kwa beba no wasi ayakwa akodi meka manum nsem nyina wasi yakwa akodi wo koto ade aba no wasi de yen yakwa akodi me na o isese on pese obeto ade tena fia na ndie wono anasa na obo wudwete se bi ayi meyere ohu akono ntiri me pese obekọ no obi akohwe wo mabobo table wa ha masesa ne ma aguso tena fia ne ton mante kaplama wa mo bi woni ne 25 years nyina wa mo odwetire da engusu tini yen hunu da bi ma 25 years wa mo odwetire wa cho da bi wo boa ma your friend is say obeka so boy hey oboa no wa hye no wa ma me dwetire da nti sa kube ne de wa usika na de na woni ye wo no kra no bia wo sika na maka sa kwaku mesra ofuma me nso me sika so na me fa nkoto kube se na makoto aba na se china me boso a o se fam sika ma me ka chen se o ma no nya kakra wo se nkrofolo to sika na nkrofolo to sika ma ni ada no o ma me nna obegina me so akwan saa na ade a chi a makoboku be na so ade ni sika ma me so me no a obedi me tuwe onya adwuma saa eti me sora no pa me yi chop money ma no anwumre me no a obedi wo ye den wo yi chop money ma no wo yi ma no say on ton loto won twa blocks nya dan nyina na onya adwuma blocks ne minim se nya dan nyina de na loto no loto no so kan wo se man wo mo twa no wo te short wo se de ben de be enti no mo akon homa mi bi so asem wo so na we man no pocket money no anu aduane amana bi woni ne tra 25 years you am akon ada obeyi ska ma me no ada bia meka se mi ni ska obeyi ska ma no bia 150,000 eno ne se 15 cities 10 cities ne 5 ada bia ska won botom pa obema ska no o ma 50 cities ya e bia abosome na bi mai sabre na o start a boss akon homa no what was saying enkrai ba mu beblebe ye ene obo akohoma 15 cities ada wo be yi 50 cities saying bosome na bi mai aduane be pa na ope won de aduane bia obedi aduane on pe ne ba yira pesi de odi be ma ne bia ne mo 50 cities bosome ya man san we de odi bi tete ho ma me fa bi nta ho wo ma 15 cities nkura pore nkron me ntwa tronto no so nka me ma ha esi den na nkura ni nyina timi didi men bibisa wo se na me ka sa no nti me wo ntafo yi minya abosumi num na me start je aban bosia ti aban bosia na mo didi me wo ntafo no kra hospital bay me ko bo bosia me nua keto na kwaje bosia e wa abonten 3 million sa abre me papa wuye dabre na otwe me nsa pepe na me wo ntafo no ti me wo ye na ye mo operation me yie ni mu nyina no ekosi dabre 6.5 no wa Akoma dan na e frɛ no and was send 1.5 and me ma me nua keto akwaje bosia 3 million e buy be ma na send them 1.5 and I 4.5 na me frɛ me papa so ware mi me ma me nua no call me nua nkuma makoka kire wo mo and omo so didi to and on the best source no mu yi me be sinne hospital bay wo bi de 3 million na me kwaje tua na ma won tua ni pa cross se ma me tua ska na so amana kwankura me fa so ametu eska man nsa obebo me dua me kan so a won fi me me na maye ana wo no waye me na maye ana wo no waye 87.9 enkura pore be man shop pore wo na bo akon homa pore o ma 15 cities yi 50 cities ya agesa bosome we de nkura bebrebe we
say 50 cities no yibo so me na never be nso na edikanfo no de ko school ana no de wo ma omu ska ko school omo eno abi no omu de ko ena se wokọ ekoton kube nso na wo ba wo se be wo die mu no wo hwe me mani abre me mane hwe si akodi mi a mane hwe wo hene na se si akodi mi a fechire wase no wo hwem asemi ya wo kan no kwase ma me wa dance ni me papa panyini yire asem anyi ne number ma ha wo ye ma mpanyimu pa wa dance ni o 43 years efie na e kwotena mu na ye tu ye ne sister ne so kra wu na nsen sister pokuya me ni ja ware kra no wo mpene so sa sister no so ye me dance wo nim sanka ka ba be ma ne ma no so mpere so no mfa wona me ka se wate sa akra ne ba ko na wa wu sister ne wu me say ukoto woni ma ukota be kubeton de bia me wie me fie bibia me start be 11 no waponta me bosswa me bo chinchina esa na ma sa bebo tida ku bia mtimi kwa chima me yinu bia me yensa ifa so kubeni de na ye na ne so an me sisi imudu ena ukoba wase ye dan me ma ne kwahwe se yedi mi a ukoton kubenu edi sika aba no uzu fechirimu no won hwe se ukoye no be ma akofa wo a enti ya woda wo bie mu kire no se be ma hwe ma bim hwe wode ne nsa na ehwe se me kra nyo no anka menim kire me e pa cho kire me se me tenansi ano wode ne nsa aten ahwe na wa yese ya hwe se akodi mi a kwaku buatin to me de anya se na no tra no woka na mom wotumi ma wo wuro wa mu ase mu de ne se wura wakoso ekuba mu ehwen si akodi wa ya na me de kwato me ma me na nim se ade a wo ye no kas mani ji ho a na me bo na won so de ntira so no so ko ekọ bi mu kira no so amfa ne nsamuram ya mansa me bi so asem o se me sa adwene na nim tirim enti se ne be ya obaji adi no empradodo ose no de sade ne di wo why be emplensa asemplen na nyina ya ne nyina mu bie mu ma ne de ne nsawura ho to ode ne nsawura ho edi na wo se like bia ode ne nsawura ho akwan be na ofa so hunu se be ma akofa ho anase wo hunu se ode ne nsawura ho na ma me na yo no asem nti wo ya na mabusa ansa kwa ku hwe yakodi me na wasere ayo no asem emomu nsamo so kokwaso wo nkrofo fie fi tokro da mafun ho mahunu tokro no ntokwa no dan me pie na me ne ha da na wo ha na ma anwumra me didi wie me bibia ma be chia me maame na me ko be chia maame na me ko wo be chese me twi me ho ko ba dia yakodi me to o ya sa na me dia bufuo na me se hwe wa hwe ya sa de we se me tutu ni ba kora na nka wo be fa me wo be na nka ma age dan na me tim na wo ne me be dan na nka sabi wo pe me na wo ware me can't me nka sa ansam ne nkire me ni ada no me bufuo na me ne di bom ntim ne di bom a ye ko no na o fa akonya na o de bo me na me se esi ho no na ho no na tokro eda ho no be awade sika nim jisika bo mi bo dwetire nim jisika nkoto ntoma nim onu ne tra 25 years no wato ntoma ma da fla ne ntima ba ko ye kan se po fa sata na ntima ye wa 10 cedi 20 12 cities 87.9 Kumasi wo ye na maame no so ne ane na tie me nana nti wo de ne ho no otonto mama wo ne se no ano no nti e chese ntoma ba ko no wato ama wo eno na pese me hu dross tonim brazier tonim tomato nim bibia jiska ko ye wuti jiska ko boti jiska to nku nsra me ma be hye ntale wo mu be hye mpaboa akura be yale na nsen ka panyine ne koda doctor ena wo mu frɛ me akura asese panyine yale na me bae no kwasi ada ne yayi no ena me frɛ no ka kye ne sɛ yayi panyine o ka kye nse mi frɛ akura ase ba man fiska ma na me frɛ akura ase ba man fiska ma sɛ to bae na ska na kadabre 3 cedi na 4 million and was so kwaba ti wo hwa ne sister ho na okwaji sika no besin na kura wontu ai besin ne wontu ai besin ne 4 million na okwayi no okwaji ni sister no ho ebe yi ni hospital wontu ai ontu ai edi be yi akra no hospital ontu ai okay na oso ofa wo na wo ye babu no 18 years
be ma no no nim sa wo ye bebu no mpo acha no nim okay wo ware wo no twempran yi wo bebre yi akọ wo ba ma menhwe wasese akodi wo ma menhwe no eno no wa bechi wo da sei bia ma menwe oni be ma bi da ba bi ana woni be ma bi tare ban bi ho ana bibi wa che wo da nye no bi da wo machi me sokra ma menye na ade ne se wo koba wase nipa asem sisi won de da bia obi se se hwan se wo mpna o mo nipa korodi na yesu na me ne abema bi di agoro na boy ne sabi wa bodam na mu obi mu ofie sa awia na waba wase an wo kra ben yesi na wo mpna no na me se ben o kan na yesi before wo be hia no na ye wo mpra na wona ne tena ye no yesu sakra na edi agoro na no before be hu no ntwe mpra da na me se ben to o kan na a conference mi hunu ben kra na me se kwaku ben na ba bi we ho no ma ya okotena ba ho no e ho na me call ben mu ho na me se ofa kofi why na ka kire boatin say me mpana ne ben was eti boatin abafie no wo kona me se a woni me ko say say me mpana ne ben was ante da ko aba ben na woni ne di agoro na me ne di agoro say wo kra wa beje ben yire na nipa no so kra onyine ye wa bodam na me se wa hwehwe obi a wa bodam na bebe eno na wo be ka kire say yesi wo no kwa na ye wo mpana asam kra wo ba sense wa no bi ni to obeya se wo no obekun ada wuhia no na onimusa no me fa no de sabi wi kura no ono me fa no no wi no ono dot ba me ne kan ya na ojai wi ni dot no susu ojai ojai won konom no oba wode chinga mato nanum ojai na fichirimu na menhwe no wo kobo obi amane se ade a ba mane de ye woni wani nye ho me bo me ma me na me ne wa ase ho na amane bo me ma me panyina amane na maame ne frɛ ne kasa kyɛn sɛ deɛ wɔyɛ ne deɛ ɛnyɛ ne wonyae enti yɛhwɛ na wo se efia na muti mu no kra no asɛ mutu firi mu mukɔ han dan no wa na han dan na me kɔ ha no wɔ ni sika ɔmaame na ɔmaame wɔ abrokyire efie na ɛti mu no na yɛ ahemfie na ɔhene ne kaa sɛ ɔno nase yɛ ahen wɔ firi ahemfie nti baabi a yɛte na yɛ ahemfie ɛna nana ne bɛka kyerɛ sɛ ɔpɛsɛ osiesie fie hɔ ti nana ne maa ne sika kakra na ne maame nso de sika kakra ɛbaa yɛ na yɛde kɔ haidan nti yɛkɔtena afie haidan ne 4 years na dan afie ra na ɔse ne master no wɔne na asua adwuma pɛn nti asɛ ne tam so yɛ no wɔ ni sika ti yɛtena afie hɔ 8 years na sister ne kaa sɛ ne baa wie school ɔpɛsɛ ɔbɛtena saa dan no ti na me so me bla dan a wɔda mu na wawu na yɛtu ba me mabusua fi okay nti woni be ma ne trebusua fi o say ne tina ho be 6 or 7 years na adwuma a woyɛ ne sika ni wo betumi di bia han dan a mutu afiri wa mo kwatre busua fi won fiu sa me ne gya yɛ watimi han dan me ne gya yɛ watimi han dan me gya ne de watimi han dan on fiu wo kan won fiu okay me kan won fiu me obobi anko han dan ya won fiu enti na woni mo ma ne nyina gudan ba akumu anase mo apɛ dan ama enkora na omo da mu na mo da mo da ye gudan ba akumu yi panyin na ono wa ware okɔ no no na abema na ɔtɔso mi aha wono so de won sa abema a wanyini be 20 years enti woni na danfo ne da one na danfo na da wei one na danfo de ya na jo se omo bekọ akochini so omo bekọ akwan den awofo ni bie ni nkura no ho che se mu wa na wei kọ na wei afa ne baabi na wei kọ bọ ne bra na wei afa ne baabi na wei kọ akọbọ ne bra obi ani nkura no se woni be ma foforo na ti wa wo ama no ba do ka se wo ma na ba wo mo me mama na ya we se me no wo ma okay ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumade no anu asugusu a wutie yi na nkoda polidu mu gya awade amforo awade ente wani so asa akopɛ foforo watra eno no ya ho kyira na sɛ ɛde enti na asa akɔfa be ma foforo enya me na me mpɛsɛ metena fen so hɔ kra ma ne hu me na me mpɛsɛ metena abon kuro ne so kra ma ne hu me nti na ma me kɔfa ai na sɛ obetumi etu afiri hɔ akɔpɛ ba bi atena wa bra mo nkofa be ma because nkra ma Akoma konkoro de minimisa nkofa be ma pedan wo betra se adwo wani na afi wa hwe wo ma no nkofa be ma no ase ya pede se se wakasa wo ma no me ngo bi metwa
Doctor Chami. Ese wadwuma bɛn na woyɛ. Akoma FM 87.9 Wote Kumasi. fie. Ba ekura so ɔde ayɛ a metete arɛdɛ nkakra. Okay. Ekura so ayɛ a metete arɛdɛ. Arɛdɛ deɛ ayi ahaban na yɛde tɔn ɛmo no. Yɛde bɔ dɔkono no. Ɛyi bɔɔde ahaban no. Yɛbɛfrɛ yɛwura Kwaku Boateng na yɛne no ɛde nkɔmmɔ ebisa no sɛ ade a yɛamansa asɛm a wɔkan no kwasɛm nokura bi wɔ mu anaasɛ sɛn ɛna ɛteɛ nokura wɔ mu yɛhu nokura ni mu yɛhu deɛ nti na nkora pɔle nkoro na wato wɔn nyinaa saram ontumi ɛnhwɛ ne ma no egu so ada ɛwɔ so ahoma no sɛ bɛya yɛbɛnya no ɛne no ɛdi nkɔmmɔ na yɛnkɔ yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya Amos ɛwɔ Kolebu na wɔde deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Godsway ne operation mu akyina na wɔn san bɛyɛ baako na nea na ɔka ɛne sɛ doctors no sɛ baabi a akora no edidie like odidi fa no aduane no ekosi baabi a wɔhome fɛ ne ada ɔse doctors no committee no ɔmo se baabi odidi fa no ne baabi ɔhome fa no abom nti no sese no sɛ odidi a ebi kɔfa baabi ɔhome fa no mu nti gradually blocke ɛhɔ no nso blocke nti sɛ wɔn anyɛ surgery no ɔkyena deɛ no a ɔhome a enye yie because baabi ɔhome fa no na aduane no kokoko no ɛsan ɛsoso hɔ no nti blocke nti wɔn anyɛ no wɔn ankle tube no mu sɛdeɛ no mu a baabi ɔhome fa no mu a aduane no ba blocke hɔ ɔhome a ɛnsi so a deɛ tie ne sɛ akora no obɛfirim ɛno nti ɛno ɛne deɛ ɔmo bɛyɛ no ɛno nso ɔmo asan ayɛ no wɔsi April saa na ɔkaayɛ nti na yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya no n'afei wakyerɛkyerɛ nsɛm mu ɛde akyerɛ yɛn na yɛhunu sɛdeɛ ebesi akɔ nyame yɛ adom a ɔkyena esan sɛ ɛyɛ yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ ɛna ɛɛboa yɛn ama yɛahwɛ akora ne nti ɛwɔ sɛ deɛ yɛbɛte ne hɔ biara no yɛma mo ehunu nea ɛɛkɔ baabi a ɔhome fa no baabi odidi fa no aduane no bi ɔmo pia no ɔmo mepatɔ ma yɛnhwɛ baabi a ɔdidie no na ɔmo nte yase sɛ ɔmo ɛde aduane no ɛma no ebu fa hɔ na akɔfa baabi ɔhome fa no nti gradually ɛno nso ɛɛblɔke esi ɛsa ɔhome a ɛnsi so obewu deɛ anɔpɛ wɔ ka hyɛ ne ɛno no ɛno ne kɛpɛ so ɔno ano ɛto n'anum tuo no kyerɛkyerɛ mu yie ɛma yɛte aseɛ no ba Amos sɛ wote me nka no wafa nte sɛ yɛwia m'ani bɛbrɛ so paa wɔsɛ m'ani brɛ wo so sɛ wo kyerɛkyerɛ yɛ nneɔma mu yɛni hɔ bi wo na wo ne adɔktafoɔ no yɛdi nkɔmmɔ ɛfa biribiaa ɛɛkɔ biaa ho ɛna wo so wo ne papa ɛna ne maame mo mmienu na mo wɔ ne nkyɛn enti deɛ ɛkɔ biara no na wobɛtumi akyerɛkyerɛ mu yie yɛne wadi nkɔmmɔ wɔ fam hɔ enti sesei no deɛ yɛpɛ sɛ yɛ wokyerɛkyerɛ mu ne sɛ sei na akɔsie sei na ɛkɔ na yɛhunu kwan a sesei adɔktafoɔ no ɛde yɛ ba no ɛfa soɔ ɛna yɛtiefoɔ no so a ɔmo so anya nteaseɛ ɛfiri sɛ ɔmo so ɛɛboa yɛn sika afam yɛnkɔ tete aduro mmara ne nyinaa ne ahahan mame mobɔ mo ba mo ne numbers no bi nyame yɛ adom a ɔbɛba week wei mu ɛkyerɛ yɛse kyerɛ sɛ ɔmo wie surgery no a ɔnsim na yɛawada ɔmɛduru ne yɛnyɛ final presentation no ɛmfa ɛma no na ɔnkɔ numbers no yɛ 0245 30 14 62 0245 30 14 62 and I said 0599 814 926 0599 814 926 okay and that's 0533 48 77 26 0533 0533
48 77 26 Nina edino eye Mary Akosua Ade said ye osi omusi feeding wo de hwe eno no omusi se according to when omupia na ekomo ebu na ekoso ba bia ohome fanem nti aha se ekomu kakra efele ba bia ohome fa no aha nti no ebedru ba bi no na ho na block ti wo home a ensi so na de besia ne se obewu sana oka kire me papa enu nti na kira wo mo be ye ba ko no mo ayiyi ho no chese obre akra no ebre eye too much akra mawiase mebre said ye go so ebre no 1.5 year edi ene surgery semu ochina surgery adechi ha ye sei operation bebrebe we fana wa no ochina de nya fana wa ni ye truth eno no wo ho adan eye too much na de ye medane se enkura obi aboa bi ama nkura mpo eboa ye ma me bi ye friend Mavis Spain ena owo ne baba ene eye ne baba no awoda na mayenti asemu ama America ye na ne pacho fa akra no picture no to so mame ne bayi edi na woda enne na okache wo mame se de bia wodi na woda eya ye ma no cake na awoda we die woni cake no o mame fa ni sika no a odi bedi obi beto cake no emfa ensendie na yemfa enka Gosway sika no abe pacho akra ne picture no na make akra no di birthday picture no na make akra ya surprise Korea ye surprise bebo mama na sem no kan ye bewie no na odi picture no atoso na ye kwa akra ne picture na ye de to so no ti asem no mama kan ye. Hello, Maa Akos. Good afternoon. Me chia no be for you na ni se mo ho ye Yakopon do ye ho ye pa. Me pacho Mavis ni me kasa free Spain. Me pacho God's way donation me di kan ye bi dada. But enne ye me be ya ma se de ni fo yina ma we. Enne eye na woda. Enne na wonya 8 years. Enti wo hwese ni nua God's way eda yaresa bia even aduane mpo ontumi enni bi. Na se ono edi na woda ontumi fasika na koto cake enni na God's way en na ho ehu amane. Enti as ma se de kakra asan abre say fabua na ye me be ya woda Nyankopon emfa so na omo oni nuanom ka ye nyina ho ban na afesu Nyankopon entu yensem sanse minya kese anka me ye nenso so niema mu nkoye ma mesa ewa ha ti mese Nyankopon nya madom na se obi ho kire no na se wosane ahia mmoa yatumi anya bi asan de ba beboa nda ma se nda mesere mu mposu me ba no ma me sanse obehwe mu ma hye no bo se mo be postu ntimi se obehwe mu te ya na ma postu no maka instance magunu so mami madam wase bebre bye bye yenso yeda wase akra ketu akra ya akra ne ye no enye wa homete ayame nwanwa akra watumi adwene se ni nua ketu wa ne da so wono ene ye ne birthday ondi birthday no onto champagne onto cake ni sika na ne maame de to cake amano no enne yemfamra meka Gosway hu na yemfanye ne nkwa akure yama awosen agume akure yama awosen agume erwade nshira wate erwade show so na ho amasem kan hyansem go na brabo so ma me erwade ma wunyini meye panyini pa akoma pa eda wo yemu no erwade ma wunyini na onfa ho nshira emfa nom wo wani monyami ensene sa ewo Yesu din amen enti yegusuwa kopem se nyame ya adomo a Amos ebeba o papa o maame beda akra no kolebu no o papa no momaba na yaye presentation no e dia ma no surgery no ene fana wa no nyina presentation na yaye e de ama no eno nti yegusu ada na yenim etwa bia yenim se ba ko obehwa na bibia sesi wo mu yesi e ba be yesi esa na haye papa ya homte pa bi go ene ye ensa so no yentumi ya na make ye de ensa akoto abrewa aduane se de tie bia se yedie enti na ma ye kra na ya basa ase ye koye tie free ye tie fo wane asa ba mo nchen ama ye ho adwiri yen akola keto a wo bresa na de ba chi bia ye operation we ye we abeka we hu anu eden ma ye mobile money numbers nso ebiemu 0245 30 14
62 0245 30 62 and 0599 814 926 0599 814 926 0533 tele 48 77 26 0533 05 tele 48 77 26 Edino Mary Akosia Adem TV no so a eguso Facebook ne YouTube no ne nyina eguso yenkoso na kakra ebenya no yensan emfanka won se de ebeya de so betie no yebenya bi de ahyemu ne atumi aye final presentation no wo 1 cedi no yehia wo 2 cedis no yehia wo 3 cedis no yehia doctor epeja ne mu wia yebema wadanse ba ko mienu bi mesi wo sika no ba na won so waka wo hia de na yenua ba ma bi osene de ya brochire ni pipes ti yenkai no mpai bo no so abompa ya guso menim sese de tie bia nyame be ya ma no awo na wo hwehwe na akwantuo ne ma bi na mu aye basa obi adi adanse no onua wo so betumi enya danse die no ebi pepepe nyame insha doc memu ahawi na pomoti sai ya da nyame asemi hu wa che kakra abonsamfo bi pese o motete ne so tofia kwa ye chichiri no chichiri mumamie chichiri no chichiri say time border de no mamie chichiri no chichiri say time border de no mamie ye chichiri wa ma border de ni ayo mji wa mo so akwa koko so ami afe tama no op2 wa chere tama no op2 se de no si kai 1 2 3 yo ba ko all right dog okay can chere say go find no other so gwa so na do ne nam ne ya eye na amanfo agi atumenti do ene sofo mu a na asa eno ti na ama na nsan ne e ma no ne e boye homodena se e betimi ya production amanaba ko se e ba ne e be kasa ne ni dwa so a na che se ye adwuma ho eno ti na nsan na monti en ka no na nyame adum ya ye dodo ayi di bronya eno ti utimi kan baby obewura bia say a pharmacy herba chemical shop and then nyame adum ya timi production no ama akoduru babia still amafo gi demand no so egusu a yeto enam koku a ye di aduro nti ama aduro agina brane gi number no ne yen hyen komonase okay 0244 59 65 32 0244 59 65 32 mako amafo ta busa se go fan die pa de go fan mu a enu nti se ya agretre ha awo man mu ha de ka ne se ya kasi ye koko a ye na na tete kwashi kofa ba Ghana no enu a ne ya hwehwemu edi koko no afra enuane nro ana afra ehama afra no nsiri ama grofan no age friends aye soronko o man mu ha na makoye wade be koko mu na aye friend polyphenol kap ayi mako ade a eye ewo nipadua no enya agro eno nti na onum grofan magedro no a eboa ema unya de wope onum ya obi anya ni instant nti obi a wo na dance die soronko this one fa dro na kan wano wo de kan wano a na ema soronko na de kire ne se de ntia ema grofan mogedro no aye soronko ne se okọ koye moje no madwuma enipa da sani so efiri wo naase koka otirimi no emoja no ne ade a wo yesomafo a okọ akwa ne nyina na okọ so a wo de nuane no efe ni nutrients de wuwadi no ene mframa a wahome a efe oxygen no ene ekọ nipadua na kwa nyina se de be ma nipadua no enyiri kama wo hwe yakola ya wo ayi so a wo se aduane ye de fa de yam wo se aduane ko nya aduane hia o nutrients ne wo mu no na ma ko so se pompe a na o hye no o tintesuo ene mframa no ba bia aduane fa ne mframa no e ya ben ye muntie de na wo didi a na wan to bo ase na atra mo no na atra mo no
to hwa aduane ko na akobɔ kwa na yakɔ tra ba bi ekɔ to no go from agyaduro no a enuane no efe ni nutrients no ene oxygen nyina bomu ekɔ direct pacho so atiase ye de tu yanum edin direct nti ye nti ho hwe na obomodina no go from agyaduro no a ebua yi yarewa efiri nuane ana ohaw free ni padua no eno nti yo ade be friend anti aging properties ma ko wonu go from agyaduro no e ma wunyiri kama e ma wunyiri kama anti aging properties e ma won twontwom e ma won mo abrewa timre bia enu go from agyaduro no se de be ya bibia be kama ene esan wo antioxidants ma ko udidi a wo se enuane asese ye didi no ye spray so enti wo ye den bi be ka ni padua no na wo se pie ba enframa wo home wo ye den ye be ka ni padua no wo se enframa ho ba friend say unu go from agyaduro na eboa ma carbon dioxide no eboa epie ba bonten ti nemre bia na oni padua na ye kama ye nu go from agyaduro no efi se moja de o moja wi a o problem moja no so ebro so a o problem enti na akọ hospital bia yare bia o de beko bia na doctor de wakọ lab no akọtwe moja no no wahwe de ekoso efi se moja no na yare trem moja no aso ne ba bia ayaresa efako tum go from agyaduro no a eboa na emoja na wo ewo mu no emre bia no moja no wotibi yare ntimre bia so no go from agyaduro se de be ya emuamoa wa ewura moja no mu no septicemia se de be ya ni nyina e be free go from agyaduro no emoja no aso itimewe moja wi friend anemia yare wonu go from agyaduro no bibia ya kama ohwa ntontom wiwa na wi red blood cells no a e ma ya anemic bonso ya hoya nti doctor mu aduro kura bonso di mogyaduro aka ho nti no go from agyaduro no se de mre bia obey kama umoja no aso 120 days bia na 4 months bia no moja no expire the wine and be expire nti mre bia so wonya moja foforo sha na mu ne ansa na no expire nti mre bia no go from agyaduro no a eboa eyi sa ohaw ni free ni moja no expire no o se free ni padua no free ni padua no a e free bilirubin ma ko ba be de wani so na ayesa join this no to hwe mo ma hepatitis B ne sa brebuom yare no mre bia no mo ni aye yellow no go from agyaduro no we obi afei na wo sha sia no go from agyaduro no onu ma be so Johnson na aye yellow enya ade enwa bia bilirubin na aka mu ne wo se pie free ni padua no en ebua free ni padua no onu go from agyaduro bo so wo num suo na wo Johnson wo num suo na wo Johnson wonum so adwunso nyina na kyese yarewa na wo ye free ho no ba bibia obenya go from agyaduro no bia to se de ye kyerɛ no eno ti za otime ka wo ho na so ani so briw go from agyaduro nanom mogyaduro aba ene ye abetra wo na so akoma bo periperi ma ko mogya na so ate akoma ne hia mogya pompe onya bi no go from agyaduro no wo sa no na ayo titiriti mogya asem ne ye ka no sradie reverently ne friend acri no go from agyaduro na onipadua ne bon kaye no go from agyaduro nya side de yare wakese ene beba ene go from agyaduro nse de be ya bibia be kama maako obi da o si anadwo ntimi nda enkre emoja wo adwen ne kofo mpe adwen no wonna ne wadabi ene go from agyaduro nse de be ya bibia be kama maako aduane si wo na ntimi nde yare loss of appetite yare nyina afrese omo hinano no onu go from agyaduro no bibia ebe kama yenua ma menstrual disorders die infiedu na mai infienu na mai onu go from agyaduro ba bidru de ba eba tot de ba entwa onu go from agyaduro na ende bibia bejai eba na yi clot a Mr. onu go from agyaduro no emre ni timako Ashanti region ha de bia obenya bi ato na emom se wo nkrama mu a ko kanshi drug lane Tidatek na naboache Angel Repash na Ruta obenya bi asama afo nyina ko Ekus Pharmacy House of Drug na Widama wo kaso na ko Datus opposite wo obenya bi wo Dependable na Trap of Judah hoso obenya bi wo amasama Mr. ko na heba obenya bi wo post office no opposite abasam wo ho asama kasefo nyina ko Amen wo so humu akọ NS Pharmacy achimoda fo nyina ko Chumasi Drugstore Aguna Suadro Odakwano Kofoduafo nyina ko Gabson Pharmacy saa na wo nsemo ano akọ na boache nkoko ye Hillside na Antiakobam wo sunwan akọ Kapeba Moze ana Greenlight saa na wo takwa ana Pristia no akọ Owaso Abidofie Bogosofo nyina ko Unique Heba wo takwa de akọ AA Mensa saa na wo Cape Coast akọ boache ansa ana Pena mako umre na yemre ti bidibesi a ti frame na me kire oba bi a obenya aduro ni bi ato
0244 0244 59 65 32 32 0244 0244 59 65 32 Tibronya no so aka kra bi na aba ukochi obi adia no wakai na the grow fine bi asha wo hampam if say grow fine makes you grow fine. Nyame insha papa Dr. Owusu Dr. Grow Fine na yetene kan bomodia bronyan nunum grow fine no bi na entumi enye wo ho adwuma ye papa because wa wodim ye bedidi ye bewe srade ne ho niema tu nunum bia na etumi abo ama ye ntwa ye ho emretia wa se ye ba na ye kwa homa ne so na fe ye ne ye rakwaku boaten akodi nkomo me nya kata ne koye na me $20 na me kan say ade say ne ha me no se sanity dey yenko Tema General Hospital ne ye koye no ye ko check no say nye bibia na me ne chance etu ana mo nti ode me ko fie ko chia ne ma me say oba oni ni opese oni ni ntenani nti o kan share me say like wa fa oba bia oni na tena ama oba na koje listing na ba oba no etie nkrofo no ma oba ne hye no ma na omo atoto no nti ope obi a wa ye serious na me see me so mi kutaba ba akon dada nti no no so kutaba ba akon na nse sa na tie de na me ni betimi atana nti ope adwuma ne ma me ewo Tema committee 4 tina ho na me ko adwuma ba na me hia no no si misika se nyi nti o se ne ma me ho na nga chance me nso me pese me ye me business we say jodie wo me ni so me pese me di mi dwa no se sa na te de na me wo sika wo me ho 1500 no se sa na te de me invest ka ne ma no ne mfa nko rent ni sika ni sika na no de ama me se de be ya like me feel comfortable me timia di mi dwa we say me nti nko ye adwuma wo obi ho na me nsa nye me business timetias ma wo ai bronya bosumi no mu ne ye won nti wo awonim ene akoma chede ne ho ne ma ne di rerem na chese bibia etumi aye kama pa na akua mo hwe akua yi ntuma wo yi ntuma bi ediguo akua yi ntuma diguo na chese obi na ede ntuma yi aba se yemfa emoa eye yakunafo ode ntuma fufuo nko a ye na bronya ye nhuso nanso ebinum ma ye nhuso nyame nhira mo se ntuma fufuo ekunafo emfrefra ne emfa nkode de nyame ase nko a na efe dodo nyame nhira no ntuma fufuo nko a na gu manim hayi kala bia nim bi kala bia amfra ntuma fufuo nko a edu na ye mama bi the Rosemary Adoma ye mama Rosemary Adoma sunyane ene owo ena wo se ye ba Godsway die no ono nso ede ebi aba nyame nhira Rosemary Adoma sunyane nyame nhira na ye be ma bi adanse a wanya ede afa wono nso donation ya wo ye de ma Godsway no onim se nyame nam ye kan say adoye so etimi biebie ekwan edema enipa bebre ne ye kan say adoye awodi besevu akra ne ne ebetumi abokwan ede ama se de nidin ede Godsway no nti wuebe enru se nyame eye adomwa enenkosi yawada ya yede sika no ye nyina ba mu papa no yesre yetiefo se ye fana appeal no omo donation omonye maye me fa enkonkosi ho doctor e kan say me wote Dr. Usu onu nso bie dia doctor for ne kana ni so kakra kire ye o se baabi a wudidi fa ne baabi a home fa no eben o kasa no kan sesi a enu ntina utimi dia no apie utimi dia aduane na atena mo enu ntina sa picture ya ye hwe o pompe aduane no etena mo no nti eno sa aduane we ya wo etram no no se obi hwe picture no a aduane ne fa ne mini etra ye no ebi akofa ba bi ohome fa no nti Dr. Usu kasa no so mo tini ya o kire ase ho ba bi ehome fa ne ba bi edidi fa ban
ti we no mo mi aduane no kese no etimi bofa so ko fa ba bi ohome fe nim enti na entasuo free nenum preko pe baaye no enti ekogu ba bi ohome fe nim sa na ho block fe be kakra na obe home no ensisi because enya ba bi mfa home ni nya ba bi mfa enya aduane kwan no ebesi na je say obuwa na obewo no ho operation ena omo ebeye ne kira no yeguso esra say we no free ho ansa na main one na ye ne throat no eno so yasan ya ba beye akra 1.5 years and then na what say otumi efa how we say 0245 tele 014 0245 30 14 and 0599 814 926 05 tele 48 77 26 mobile money numbers no eno no sister Zinab ewo UK wono so de ne sika soma Janet the donation Emma no edeba Ismail yanko bo dance no Emma ne nkwe ne sika krebise ma me na ni kompo no bro na mo on sika mo san dama me di so seed keke say me diabetes me kidney problem na me wo train ti me bon pa igu so say yankopon mo ane to transplant le so me di sika na bro wa nche na e for me say e do me to transplant na me adom on the 25th Sunday yankopon adom ya transplant ni we abro nti some amafo anasidi amafo ni na ye no also yankopon etume so ampa me kan we ja twa nyamya no nyam se obi bia anye den onso mwana onye onso sidi no kan na hia se nguso man amen obi bia enso seed no kan na niwa na hia sem enguso sedi ono ne kan na wonya no no onso ogidi yesa onso ka onso ube enya na bibia tumi aye kama nti no we no yakoma chede no onso ontoma yeje aha emo anwa andododie chese de wo pese Christmas wo de che ekunafo awisia omo adidam eno ho eso ede ne ye gigi eno yenyin free mo go so na me aya baza na ma enema because omo so enema me bi ba wo se me ba ma akoho na wo mai na wo ye wo anim ye wo se me ba ma akoho na ma bebusa ne say da ben na me measurement ma na me say maame ene wase mo ntem maame ene say maame ene open the ntem na me say maame mo nsore nkwae na onyan sheda enti mo nko eduru ho a obeka ye de aba no mo behunu obefra mo ama obi aba abeje ne die enti me pa mo cho mo hwe mo anim se de bi etu na mo ba no eyesa enti yesra mo edo so ubetumi de wodi aba am ye de agu ha ya yesofa ya wo pese ye ntose tosemu a ye beto tosem nyina mu se ya de aba we no ye 10 no 10 entuma fofo ne ye 10 one de ba abo kese ena odi free buy ena Jose Maria Fajado ono so papa fufu broni ono de drinks no ono na de drinks ne ba ye no na dama maloka ono so ka ho yo eno mo de ba ye no nyame enkoso enhyiramo ya wo so de no so de ba still akoma chede no eno so ya wo so ti wo mu no ye hia ena wa anwa no ye hia wano ne no ye hia ntoma no ni duku no ni nyina so ye hia nigiri yese nyame ya dom na okira na kirachi ye presentation no ema opapa wia na ye wie no na chese ya ba akoma chede no eso ye guso eje ekurafo na efrefre ye na ben ye mra da ben ye mra me pa cha mo nto mo wase da me so a ye be ka ye okay enti is yen kona ye ne frebema no ema ye na yene no eni enkomo na fe yenhwe sa anye bia no de ababa wai eken no kraban na ewomu no kraban na ewomu aha mansa enti sesei die nti potenti na kwakubu atense wo no be wo ma pore edu bako afirimu akankoro wo moa e ma wo nhwe wo no me pacho bo mu ne mo ma me na wo fom me sa me de odi ya me na meja aware nti wo si me na meja aware me amehwe me ma
wo no agya awade hwoma na nia wode ye wo awade no ase no wo bisa no se je de wode ye me no sa ne de eye owarefo ba na wo bisa obo ne be mate maka ne nyina so no onim ne nyina wo di akoto obi anim ama ya frɛ no ne mu nyina ma trase abonkuro me de edi nkan ne de me ka sister na wo wuye no sister na wo no frɛ me e na odi koto onu amamo ni onu amamo se omu ye 3 o maka onu amamo se onu abe ma no wale me a omu nkasa na no da adentia na me nim na so me ka kye ne se ne enye na me so me nti ema na busuafo me pa no nto ontran be bi na so wonim minim se edi enti na omu nua ma no ono akasa kwakubu ati nua ma no wo mu nim treatment omu nua be ma de wo fam me de kwato ni nua ba na nim se on kan che onua be ma sa afa de ma bre mi ntumi nware bi eti e ba ne sa na sister no se on hwe e ma me ne na ware ni hu fo nkra ni nti na sister no ko onua ba no o se me anam de beto nanim so no so won pene me nware ono mpere ma ni nua be ma no nware wo na awade be no aware wo waye ho ade enye mpra na mo twen enti ni nua ba no kwan a be ma do fa so no wo hu ni hello kwaku boate me mo hawie hello kwaku boate me mo hawie ya no ma me na pomo te sen na me adon boko sa wo no boko sa wo wa woda me wo da ka ya de ma betna ho ba wo da ba se wo ni se me chese wo ma nkwa na wo me chese wo nyi se ya wo so boko sa wo no awo ya boko sa na wa wo ma pode nkuru wa wo so wo hwe wo no ma me wo na te ka accident na si enya si eso pa bo ga sa ha wo se dia na enya si me ti sa wo de e wo se aba ana ba so oba de okwani ma ntimi ka se o pese no ti ase enu nti wa wo woni masa wo masa me ba so me so mama me wo ba bi won me wo ba nti me si nyambo a me fa mo chawa nyambo o china ya ocha wo beba ba wo de ocha wo beba ma mesra wo da wadawro ma me bes manum na kira wo ba me de bre ni nyina ma ho eye no krese enkoda wo ne masa wo no umfi wo mo ba so ne no kre mama me pacho say na wo si hwe enkoda no because minim say ebi bo wo mo bra e na wo mo maka nso e wo mansa ho kwan be na afa so hwe wo mo so wo hwe wo mama bo ti bi ti e ti na me pese me kan me pese wo ni na mi ni na chem na kam so ba kan de na mo ma kan de me before me say de bebu ame wa akodi ka wo kwata na ni bem enti wo ba na se me bo wo de asem ni na kokot amo no ta ba ka tem so kwa ko ya asem no ni ye chire pasa bedru a ti mi kata foso me si woni na mi ni na me samo na maka bi hai mi nyi wo form da onu ba hu se me kasa ya ana ba hu se me nye se me ti sai se me nye me se wa ma wa thank you akwanya no waka no me di akwanya ne be ma pepepepepe jabu ati na mom ma we you nya we you mate se kasa ma you nya you a what ya se me pa me ti se wo de wose be yoyo na wo beba mo nyame nhira nti akira eja boaten emo be no nkuru nkoduru nondu na wa ase se wonimu ye ha me pa cho mo mfa na mo nkyere no ye kira kwan mate mo mfa na mo nkyere no ye kira kwan mo peke ko no na mo nkyere no ye kira kwan me ye me ne ntwere twan bia wo se echi na wonie no oba ne nie won hwe nanim no won twantro be ma ka cho so obeba na che se nsem ewo mu no eche fried rice mu ne ma se prekesen enti eno mansa bomodia na kwasha dade singad so dia say na kira ye kira dabi ekira wo ba ye ntu aso hobi enti eno anu nti pagya omu kakra ma me ekira wo ba ye beka ne nyina ho asem kwatu no wanka ono ena aka enti ekira wo ba wo ka ho asem a na che say ye kwaye ni mame mobo gospel mobile money numbers no ema wo biem 0245 301462 0245 301462 0599 814
926 0599 814 926 Meraba Mera na we ba ko kata hoda nti wa za fa we akata wa na ya dai memo wa ha na apom me pacho mente wonka me pacho nyame adom wudin memuna dan memuna to awini memuna to awini okay memuna to awini fi hina ba me pacho mfiri ya mwase mente wonka yi ya mwase hwe kwa bedi na ana enasan nanai nnan me pacho fa ne nan ni bre ni na gu na de ne so wanya akwanya sa no fa gu so na pompe me yenko me pacho mate ede na do ba ha me pacho de me ba ha me kun dada e na ebu mu kwasia yenkwe enu nti na me de ba ha ni tie o me pacho me wale me kunu no me wale 2003 na me wale no abema na me wale ni mamu odin pa ni mamu edin ni nyina me ko so ma me ne tanai ya wo de mafam pa ebi ni se bobo na adua na be ma na woni hwe ni kakura na emrutu me ba wale no me fa nyinse na adua no pa manya dimpo na menye bi nti enum no ba be wode me kwatena aye no na ni ya no doso wo shemani ya sa na ta me kodu onso no akofa mpana dada na meni ba wo kire se oba no eye ni fie wura na won kire se oba no kura ye na bibi to oba no de me fa ya mu pa data mso kura na menyam wotimi ba ona me beku nti na akoso data mso wode me ba wona enche pisa na me fa yin sen foforo amafo na na ye no omotie no omu se kwan a wode me fa so na enyefe nti ma enipa no bi ekọ ka kire kuro ni de wo kuro no so wo ye pani wo ho se ka ba ya ko mo fra mi kunu no na omo ne nkasa enkese so wontimi wale me na ka omo de me ko nti sa me yo ba penfo ebi a na wa ma ya be pira me nti omo ka asem ni nyina no omo anye omanim but omo ye te se de ase omo me ya na me ya me de asem no ko ti ye de me ko ho no mo no ma opani ni fele no ka kire ne se oba na wona ne tene ye ne de a oho na opemi ka kire se oba na ye ne mpana no so oba na ye mpana enne na baba o yusu ye wode na o se ye ne yire enne se no wo yire na mpana no emu de he na ope no na wonyi ano oho so na ne bra bi wo na ka kire se wontimi mada ono wonim se oba na ye ne bibi na emom na me ye ne yire enti wan hwe so na wonya oba no na wonye de no won hwe me de papa ne sei wono de watini nti na wafere no won hwe me ateti a wode me fam no do so to wo hwe na so won pemi a won fam ko mabusiafo so ono ahwa na so wontimi fam ono be yi nipa e ma ya de ye de mako no wa pesika na de mako nti ya sa na ye ne bra na ahomete na ne bra nka kire sei sa de e ma so oba no mum na obaja no na me mum pa de o ma me ya o ma wonja no enti ne bra na ka se ene sa de o ma ne ntra no kuro no sukura bi na oba na be hu na ha so oba nso charge nse so ne be ja nso a eje se wo je ne 1 million data am no 2003 enye ne ache enti aya sa no sika na wonya ntua ema wode me kura firi kuro no so e de ba ne bra na mo nkokọ na me ho no mo na me transe eye de e wo ye na ye mo wo ho no mo na ni mamu ode enti ye be ji koko e wotitire ne be ma no ko ji koko ne be ma no ko ji koko e wotitire ye ji koko no tiye no wan ya pepepepe ana wode ye de nya asase ya wo se ye ji ye de nya nche ndi asase na nya na ye nya nche no ko ji odika ko ji asase bi asase no o ma mpena ma na nge nipa kwa na wode asase no ma no ye kwa omoko yesu adwuma no aha omoko yesu adwuma no omo ka asase no ya busu asase nti omo mpena fa ma ya nche to omo ji firi nse that time so no watwa sika ndada de watwa sika ndada no e ma eye twuma mentwe na papa ne mpese obetwa sika no wasan kwa ya asase foforo ya na woni sika mia na metum botom sika na me so onfa nkwaje asase no te we na kwa ya kadia botom sika se ne ma no 1 million that time no so onfa nkwaje asase wonfa nkwaje asase no se asase no woji a ye betu so nsa aha e na wodi kwatua ye to wodi kwatua ye ne mu no e na ye ji asase no sa ya ne mu a ana wo ba so akura ma me ne ye so adwuma na ni mamu odin pa na hwe kola ni ho no ti ye ko so ye so adwuma e ba asa na fiwura no te ye se wa kwaje asase ne bufu ye
okaso wa mane ntini kokoro no bi fi se wakɔgya asase ndene kokoro no wantimi hwɛ so nti wonyae ɛma wɔgyae nso no yɛnyi ba bi nte nti wɔkɔba akura no foforo ɔkɔba akura no kora ɔba akura no 3 days pɛpɛpɛ na mede akɔla na ama wo no foforo no na wanya asɛn na wanya 2 months na mede no kɔda mu saa na pono kɔla ndaa no na mede no kɔda mu saa yɛtena hɔ no mo a na nneɛma meka sɛ wɔnyɛ hwɛ so akora wɔ sɛ wɔnyɛ hwɛ so ɔnde wɔntimi nyɛ asase na wɔnsa nyɛ hwɛ so na kyɛ sɛ deɛ ɛbɛdi nyinaa na yɛ mea na mehyi bidie na mehia no praeɛ na mebɛrɛ papa tɔle bu akora akora no kora mewo na mede no kɔ na kɔm kora na ɛkumi fɛ tɔle bu na deɛ mɛdie kora na bi mɔ nso ne nyinaa mebɔ mo homaden a ɛma yɛde tena hɔ no nti ɛwɔ mmoa yɛberɛ saa no kɔ anim no wɔkɔɔ no ba kakra nti mewɔ hɔ no na afrɛ na nneɛma mu ɔden mebɛyaleyɛ meyaleyɛ no ɛmu no na wɔnyɛ sika mfa nhwɛ me ɛhɔ na ne berɛ bi wuiɛ na ɛde ayie no kɔ yɛ kurom deɛ ɛde ayie no kɔ yɛ kurom no na mabusuafoɔ nyinaa ho me na obi ayerɛ aho nti me nana no ho me no na wɔfrɛ me sɛ memmerɛ fie yɛama me kwan mpo sɛ menkɔ ba me nana ka kyɛ sɛ ɔmema me kwan na membra na sɛdɛ amanfoɔ firi hɔ no mo ba na yɛka sɛ mesɛ tiɛ no deɛ ama no werɛ aho na ɔno nso mfa n'ani ho bi ɔnim deɛ ama yɛ nti a obi aba na wɔka sa nti ɔma mo mekɔ fie na me nana no ho me na ɔsɛ obi sa me sɛ deɛ na ama na me sɛ na me yare na ɔsɛ nti yare paa na wo deɛ wo yale a wɔtima ayɛ tan sei ama me werɛ aho paa me ho kɔla na me hu nti wo de tena se me ma ankɔ bi wo kunu ne ba me bisa no na wo yale no ayare sa ba na yɛde wo kɔɛ na me sɛ wo so wɔ ni sika ɔsɛ nti wɔ ni sika yi nti kana ka wobɛwu ana sɛ wɔ ni sika na ɛyɛ da na mo nya ka sika onua no wuyɛ ndeɛ mo ya ka sika de ayi aba na nipa no yale na mo so mo ni sika amfa no nkɔ hospital nti ti sa de a me de awale me ma antoa so ane kan me nana no ɔso ma me ntoa awale no so na wɔgye me si wo nti wɔfrɛ mo sɛ wɔpɛ sɛ ohu deɛ a wɔde me te ha no ma wɔde me yɛ me wɔfrɛ bɛ ma nso wanya asɛm papa bi anka nkyerɛ no wanya asɛm papa bi anka nkyerɛ ama me nana ka kyerɛ me sɛ awale no deɛ agu wɔ no wɔnyɛ ne taase ɛna wɔmfa me nso ma no awaleɛ kyenkyene te sɛ deɛ obi de obi ka na wɔde ne ba ma no nti me anam kɔpɛ nam wa na mmom deɛ akɔ ne deɛ wɔma me ntoa so nti awale no deɛ ɔnde wɔnyɛ kyɛ sɛ wobaayɛ no sɛdeɛ na wasi ayɛ tan no kyɛ sɛ na ama wabusuafoɔ kora werɛ ho na obiaa werɛ wo nana koraa no werɛ ho wɔka sɛ wɔma me ntoa so awale wɔ nate bi nti wɔgye me ɔka ne kyɛ nkwala mmienu nti wɔma me ntena ho na mehwere me nti wɔgye me ɛna ɛwɔ mu a na ɔgya hɔ baayɛ wankra me mpo wɔfiri ɔkora a yɛgye me saa no wankra me kora nkasɛ bi a me ne wotena yɛ a yɛbaayɛ bi a sɛ na aba nti me deɛ sɛ wo nana mpene a agya ebi a ɛyɛ hia nti na ma no ba asate wo de me kɔdi pa bia na ma wankasa wankra me mpo na wɔsan ba ha wanja me 2000 ɛne nkɔla no mmienu nyinaa na me ya me tena hɔ yɛ ala saa ɛwɔ mu a na me ma me ka kyerɛ me sɛ o me nya awale no na me nsan kɔ na me sɛ ma nti me nsan kɔ awale wɔ ya mbaayɛ kyerɛ me sɛ ma tia yi ma me sɛ kyenkyena awale no gisa me kɔ sabre no aba bedi hɔ na sɛ na aboso me sɛ na se ma di hɔ bɛyɛ 6 months ya gye me si hɔ no me tena hɔ bɛyɛ 6 months ni nyina bɛma na fie o wan fi wan sende 10% scram na kora no ba wonim sɛ wɔgya nipa mpo wonim sɛ wɔgya nipa 6 months ni nyina 6 months ni wan fi me ɛna me tena hɔ nti ma me na sɛ wɔsɔle na asɛ wɔyɛ ma ade bia na sɛ na ado ɔden ɛna wotena ha no ma wobɛgya nkɔla no mmienu wogya ɔmo ama hwan to wɔtete me sa na mkɔbɔ me nana na ma ne sɛ da bia ma me sɔle wɔ ha me sɛ me nsa nkɔ awale na me nana sɛ sɛ wo ma me sɛ kɔ awale no sɛ no kɔ no kɔ wu a me deɛ me sɛ wokɔ na bibi to a me de me nsani me nan ni firi sɛ me nim sɛ bɛma no deɛ wɔku a wɔbɛnya ba awale na mmom wo na ayɛ me de hye nti sɛ wo ma me no hommɔbra ma ne mu na wɔ so kɔ no yɛ nkɔku a ɛnɛ kɔ no yɛ nkɔku na me deɛ na wɔkorɔ me sɛ bi a wɔn nso ba fie no wo ma me ahokyere wɔ mu wo ba yɛ wonya adwuma nkora mmienu nso ka ho ebi ɔno na tɔma mudie ne nkora no ti ɔno nso no wokyere ne nti na ɔsesa akɔ awadeɛ no ɛne deɛ na nte saa na yɛ kyenkyene sɛ menkɔ na nkɔla ne nti ma menyɛ awadeɛ no saa na ɔno na adwene yɛ no sɛ ma menyɛ awale ne nyɛ nkɔla no nti ɛma ɛyɛ me saa na yaka ne dɔso ɛna me saa da na mani na me saa baayɛ mebɛduru akora na sɛ bɛma no bisa me sɛ me na agye me no me saa mepɛ deɛ wa afei na me soso na matɔ mu na megyina hɔ hwɛ no na wɔsɛ ɛsɛ mentimi nhwɛ wo ba ha san baba yɛ ti ma me ka kyɛ sɛ ɛnde sɛ saa so na wo so ka deɛ ne bɛboa me nneɛma sɛ me ne wo ha no mo sɛ me wɔ me nneɛma wa to wɔ ma me mo me nneɛma no na me yɛ ready na me nkɔ te saa na aka ne deɛ
ti mo me boabo ne ma na afi so me ba sa na o ka sa na ina nyi so wo jam no that time na me kutemba na oto so me no na akora na anya be 2 years okay ti ukoi na be man was wa ware fofra na no afọ ba fofro me ba no ware fofro ti wono nkwa na tie akura ho okay yane no to aso ha ya Akoma ti ama betemu na ye nto ande ba ko mienu miensa be ye wi a ye ne mamu na awini ato aye nkoma no so sesei wo be ma no ware no wa ye tan wo ye no wa ye tan papa sakrama ba tan a wonya aduane nie no ti obai na ne na hwe no so hwe no fom se enti me nana pa ne me nana wo hwe na ntu anantuo sa go so bode ne to sempompo ne ni mate se kosua ne kwa ho te se akuaba me nana no wani dabi me man kwa wade fun we biem obetra mfi abosumi nsia mama me to mani de se ma me nso abre osesa kwa wade da se no se sum no na ekura ho ama fato ye wura yakoto so efri ho yo ye ko dwaso ANS Electronics asebra na baje electrical appliances papa e wona kache wa mu nuama no eche eye papa na ebo na efo mo se free 500 Ghana cedis ekrom wo benya de papa ato quality laptops and the chargers ahodo ebi wo ho system unit monitors tablets TV and a remote ni na ANS wonom etobi enkrabata na ye miensa and won kran Sotio market awoshi Alan and a Oduman estate and Tibo Modena frame 0244973955 0244973955 ya no musu papa transpi natural mineral water wase aboju nso Kenya oni peduane nti odasani bia da sabre sa wo hweme na wotie me na wo hwe wie ye wo bodwa nsuo na ade soma hoho no ye kanfo transpi natural mineral water e de asomo wo ye wo to akoda de wo wade anase dwa bia wo bonom nsuo a wo de soma hoho no transpi natural mineral water nsuo no ho te se de omsi bottle nsuo no so ye kama papa efini keka bia eni ho FDA fo so ahwehwe wo munyomadie mo age atum eno nti bomoden na ege number ne Fred dudu bia wo pa bia ba bia wo bia no wonom se wombeje oso ne supapa yi wo mo de bia bro 0554207384 0554207384 Alaska Star Enterprise Ghana's #1 original wallpaper center bronya ne eba fe ne kwa wieye eno ntie siesie ye dem na ne sika ne wo so hono eno ntie ya adwen ne de siesie dem sofa no se atete na fom ne tete ho sa no abomoden fo ne chemu Alaska Star Enterprise and am say sofa covers different efe papa wo mo dia ba ne kwaje de wa bombre mom 3 in 1 2 in 1 and single ne nyina bi wo ho wo kwaje pe na chese wo de abedredra ho bon se nkonwa no asaye mo no kama afe no ajo be sheet fine ene e carpet ahodo ni nyina so ebi e wo ho no eba no wall frames so a wadi bia ba ebo no fofo fasiesie dem ho na chese edem ho so entija de ope wallpapers ene stickers ahodo ni nyina da ebusom e wa Alaska Star Enterprise wo se etufo no so momrai na mometu na bo mre mo na monkoton ente so emfa so Kumase ne nkrabata no e wo Kumase ha ya ene edum Mrs Anoche Plaza wodru Mrs Anoche Plaza ho no mo a odi ese wani so tan waje number ene friend 0554114878 0554114878 mama me fa we fem ba ko pe wai Inspector Jones Edu Frempong or Inspector Jones Edu Frempong wo Upper West Region Police Band ho eno wo osmako meyire mehwa wakasa brepa mate so okuru ye police na mse Inspector se wono so eboa ye ban 100 Ghana cedis Upper West Region Police Band Inspector onyame onshira amaya afebro nya mo mesi ejinejina mu o ye ko jina mu pa e wo Samini Experience Xmas concert ye ye ko jina what's the Samini Experience Xmas concert mommy dia oya guys Samini nwom no mommy dia oya guy pa Samini ya hunu I want to rearrange the alphabet time bomb why not to ye Anya no there be time bomb so and my own mommy my own the time I dey chase am there no money dey my own time bomb wom ensio na mu na bese dem na yensa menkuwa makoma linda ena na adwudie pai ebe ye gwese
ye go jinam mommy where ye jinam our rich condos ani mo hono mo a so ahune he to rich condos one na program no eba so 24th that no so say weekend meboa nti anwumre no nwotwe na chese ne ye jinam na artist Iban Jupiter eba na fe tiny makola kwakwe no so jinam na chese bibia aye kama na Kempaluta so eba ye benya sikane ye benya sikochira ye benya abasi masi natural wunya ya kaya wete aya yo eso ya hete Debi ba ku bi wakare me de o se eso ya pepe debi ewom come Eugene anya no a eshem adai kaso mutu o tie ba mo oya guy nti atisa kese nyina eba na regular 100 Ghana afi mu ni nyina wa ya adwuma bre 100 Ghana bra baji wani wo pa VIP so de na ka ni sika 2.5 ne 250 na che se fofo na bibia e kama e dia ma ye no ti bomoden se wo baji short code we se na ticket no se na dia bibia ye e-ticket so no de get ansem ni no star 711 star no asaba 11 biem na the star sheho na the 26 no atwa so na hash star 711 star 11 star 26 hash na chesa wonsa no etumi account ticket ma me nko bi nka ho ko bi ka ho ne akwa yo ane na ye betu kwan etu kwan dia ye Max Global Link Limited wode etu kwan ye kosua dia ye kwa ye adwuma mo so amokofa ne ma ba wo man mu abeton wo so dia wabusuafo na wo kosra wo konsra hwe ni nyina ho nkrata asam no ye Max Global Link Limited wo mo ba bibia fan e dia ma Germany, Spain, Netherlands, Italy, UK, US, Mexico, Brazil ni nyina ye second Brazil ni nyina da wo se akwanya eda wo ye nurse ni wo ye midwife adwuma bia wo ye bia so wo ye laborers adwuma kra na pese wo tu kwan ya Max Global Link Limited edu betu kwan ya wo mre ho wo ba ya visa ho nsem ni nyina kama ede ama onkrata ebeboa na wanya ba bia tena ye adwuma ni nyina da wo mo de gu akwam ede ama me ka ni se no wo passport ne ewu wo mo ba hwe renew ede ama wo so ni bia wo ba passport ni bibia fan ede ama na wo so tu kwan enoti enkran wo mo ewo Wager White Cross wo mo any West Africa Deco Town se de dia rehwe kuma se wone asafo Senate office no anasa wo asafo wone Senate office na edia rehwe number ni ya frɛ 0205874034 0205874034 afe Congo ointment Congo wasi oba efesiesi ahemfio na ye oba esima wona mani sawan fatu asie na afe pompon fa don ne mpai eye kro nantema propro wo bani tru kakarere anasa wona na takeka wo a eye Congo ointment natural inventors e dia badwa so na so abusu tam e wo herba any pharmacy shop bia 0249017101 0249017101 yeah boban na bambo ho asem no very necessary pa security shared system esen control so wa adwuma na person monitor ofie anasa so wo fie na person monitor wa adwuma ho no mo a CCTV wo mo bi abo mire mo wo mo wie pa ne na chese ya twetwe mi bia go phone no so kama e dia amount ba bia wo nam bia no na chese wo monitor na bibia akoye dia amount e no te bo modern hwehwe no ma kira kwan Atinga Junction wo no mo eben Adom fast food number ne wo mo se frɛ na ne wo no mo ento akomodie no e so 0506 215909 0506215909. Okay, ama medase papa ama sapon edi yekodwom ma yekoto ene ma fei ma happy birthday enko Emma Steven Dakwa happy birthday enko Emma Steven Dakwa oh okay ene eye na woda papa onyankopon enko so na onhiraw na wonye okese ewo woda yinso emu nyame nkoso na onhira pa ma nkotentre ahodi womo fatena se na fe behunu wonananom no wonana kanso amo enyina de onsa besom onyame emane yenhira ba bia odo na besie no onfa ho enhye wonsa na oma obusua nyina enye from mo nya dansede eneda ya onso udi woda no happy birthday Yera Steven Dakwa okay oba yento aso enti no wo ma me onana de wo se da bi wo mo de hye no wo mo hwe ma be ma no enkun esana wade enti titrafie wo ma me nso hwe a enhwe eno wo se chichi go back to your husband ti wo ko ye no ena ukunu baba Isa esede ntimi ko ye no no o ka sa no
say dey na me be na me say me be say me Pacho kasa na ben akasa mu ne ma me. Me be say me nema. Say me wo ha no mo say me wo nema wa. Nti me be bo me nema. Te wo ha na ta na me ba ye no mu no. Ono so o kan sa so edura nyimira wo ma me nda o. Wo pese wo ne me da na me ka chen say. Say na wo bi sa me say wo mpeme. Nti wo mpeme na say wo pese wo ne me da. Wo ne me da na say. Ti da bia na me ne ntokon anche bia na nyinsa sa ba ye. Nti nyinsa ba ye na me tena wo. Me ba ye nema na wo do ye no. Abura wo do ye me kan na ma me no wa mama mfa kurukura nse amfa ntoma no wo se ma no bi nti wo ton ni nyina me fa nyifunu nyina akwa na aduane kwa me di kwa na yede nti me sole kura na gese me pese kana makawura makwadwetwaja ndwetwaja na abashi ni bidi ansa na manya bi eto manya aduane Babra be ma no wa aburo abra na wo aburo oso ma wo ni bi oso aburo no koton oso aburo no eni ode kwa atobi e se me ntimi ntona aburo sa me toya so obedi ntimi koton abonten ba yedi na nya me aduane ka dia na me ntona aburo dia na me koton abonten dia kanya me begina so kura twa ne ka ne nia wo no adɔ no wɔkɔtɔ no no wato bi a wɔbɛsa di bie no ɛno na nya me betwa ne ka ntona dia no ntina menyim nsa no so menim se me be wo ahokyera baba ntina aburo na me tobi ko se be ya mewa menya aduane di nti me ya krankra sa na me wo na menya baagi mi no me to si wo no ma wo no mu nyina me kasa menyim ye no so ma me 2000 kura se me fa hospital na nya me tua me ka me so ama me 2000 da wo mre bi kura ho no mu a menyim no mu na me fe mo janko a na me kotoro so na mo jawu na me kire madamfo na okata me se menyim no nko a de ma me fa ntra ho minisi kampa me nkopa besia na me fa nko hospital na hwe ye kura na akɔka akola nti madata mo no be pesika na me de ko hospital me de ba hospital akasim na o mo hwe me na me san ba ye nti enu a kopa me se me de ba wo ye no me wo awona ka me no eya kura o enye se ye kuro eya kura dan pon ba ko ene yetim na awona ka mu na anadwo no kura me frɛ no kura se me yemu yam ya no wo se na ne ono na ne kum no nya se bia wo ko frɛ obi kura ba oni ne dadan ba ko mu no awo ka wo no awo ka me na me nya no wo se na ne wan fi mi ene ho so ye kuro kitu anye kuro kasie mu eya kura mpo se ye kura aye ba ko pa wo tim je se wo san twakwan ko bia kura nti me de nam kokɔ na sesa awona kan be anadwo 1 o'clock yei 1 am ahemrache 1 am nti me wo ahomache be 5:30 me de nam kokɔ na sesa na me do wi mo ho a kopem se mia me chim wo ye ti me chim wo ye no mu no na me manketo na deda me hu se akona ne su na o mo so lo bai o mo konya na asa na kwa kopem nipa nti wo nwura mu me wo nwura mu a me wo akura wa me wo ha esa na wo kwa kopɛ se wo kopɛ ma me bi won me frɛ ne eyi wodi mami bi ho ai o so ko fra na ba o kwa na yesi mami ni ho no na o san kwa bro na bro nso on de adwuma san na wonya bi da ntuni na o san kwa akura foforo o ho no mo na okoto mami na mami be twa akura na furu eji dwara akura no de na to wo dwara akura nso de no to na aduane bi no o jam o kofi anopa o ma chena me ko pe manyimbre mo na mu se mami ba ko mami no ko film ediza nyame man da bra nti mo anyimbre mo se mami ne ba o ba na wo de o so nso no ba no to salamu alaikum no se na na fi ayi din sa na me se nkwa na no se me ko dwa na me te se wa wo salfu se yire se wa wo na me se me baba ho na ma dwala akola nti sa obi en na me se ana obi sa se na isa wo na me se fi se me wo ye kura ade chi me hu no se na sa na ye no e kura oba wo awo mu kura ya na e chi nsem do so e bi akora mo ja betimi atu na wa wo ne de ni kwa se ko ba bia mu chi sa na me se fira no ni hu nti maama no kora yese oba wa mfa no ho nche no wotena wo no nsu dwara akola no wi na aduane emedi eya no medi na me ankasa me kotokoto ya na be aduane do oba na obi sanse na yisa sa na ye obi a wawo na fira no pa wa hwuma bet na so oba na se nipa na wu a oba ye ne de na so fira no pa kora wo nidi wase me de minima aduane ade a me ye bida no se ene chia ya na obi a otia kura ade oba na wo na wande na ba ye aduane ntu ntimi ye wase minim ye eno na nkamfua nti eno no twam e ma yale kora be bo me pa se na ase na ahwe mu na me nyo hwe papa bi enti no e ma me yam nyina be ye kuro me ye tantan me yale ya me de ye me ko kuro mu so mo so mo ntimi hwe nti se ofen so na me koda ho no mo na ye hwe me na me sa ba e wo mu na me ne wo ho so mu sa atete ni mu sa na me ne wo mu sa nti me na ya me ka se wo ji mi ewu wo wu ye na me be ko ayi o so woni taare mia na me brɛ me ho na tam so na ma do banchifuo
de me do banchifo no na me yese me kopa obi manato na me di akọ me kwa ya me kopa ma manato no ma me say e kwa no so nya o ka so to banche na nya ade a obanya kampo maka ba befa te se me nya obi ma ebetu ama no kwa ade a e na ye ntu na me pepafo na ye nso ampambele no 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 nti ma me ko chini pepafo ya o mo mbeso na me pa mo so mbetu nipa kono na betu ye na ya akola be ma ba ko na me wo fa ne ba na me sere no so betu ne ba de ma ono so ka kan na me nim se akola na betu ne ba de no ono so ebi a seka ma na yere na me wanya wi ama me di ebi na obekọ akotu abo am wokotu ba ye no ma me so to ba nche na agye so wokoto asana watua me ka na me so me di atua pa fo wokotu ba nche na ba ye na nyimire na no hoto me so wogine sika na me se se ma me wontua me ka o te hwe be ma no o se hwe wanya na me ho nkyere me aka me ko ba de me ho na akyere me na me ko ba de me pe me sika akoto me wi ya baba no me timi de me to oso tobo o pesika akoto no bo baba no oso ko o pesika akoto de yin bo baba no da bi wudi nka ka se bi wo kan wi eno so e ka ho wukuru no ono eno nti no baba isa e ka cho se o pesika akoto ni wi baba no eno nti na no ho akyere no ti na ono no ko ba de ko ono no ko ba de no aba betu banchi ba de ma ka che no fa o pesika akoto wi anu nti no ko okotu banchi no nya sanka ono wonko ndu ho le manyi me na minisika na mi a me fra madam ba ko na me so wo sika won fa ma me na me fa nko ma me ji sika ndo ko ma e ma ne ji sika banchi na me kan sa ne kwa no so nyo me bre papa nti me so banchi na akopem se me nya no fa me de be kwa yi ayi no ma me ko no kula wa ma me 2000 ye ko duru fie tire mfo so ye wa mamra pa se wo nipa wu a e wa mamra baba ye me kunu wa si ho ne ma na busuafo ansi ho ono anka se mum kura mpo ansi ho dade na ye ba ye yi nso o ye ye se baba ye na ka se me papa ba ko dika wuye wa anya hwe e na me ma pani so wuye wa anya hwe na me na nan so wo be wu no so ono kan se ye papa wu ntem de papa no wu ntem no won na ahwe ya be du sebranti se ye mu bia ono wu a je se wo be ye se wuye sana wakato ende mi sister mu nyina okunu mu nyina ba ye se wuye nso me kunu de ye ka kire se nyanyi ansa no kura wansi ye nan sempo no wakase wo ba be obi a waye ho ade obi a waye no ho wansi wo mpo eda na ye waye amamre ni amane afa wo se ne yere no but owu ye no wansi ho me se me ko ye no me kunu abusiafo me kasa so wansi na ba ho a wukuru na busuani bi ansi ho so wa ma mu sika so mama ye hwe omo so mma so ye be di wa mate nto omo ma nto obi ansi ho no na mia me ye yie na me satana wa na me san ba ye ti me ba ne mu no na me sister no fum tu mfo se ma hu se wa wale ne mu nsam de edo so so ye ntimi nka na emum se wo kwa yire ho na ye wadwuma se na wo sika na be ma no so wonya sika wuti wo sika ka busiafo no ko ma ba beja ba ya ma ti wo kwa te ho na ye wadwuma ti no kura yam yanim na me ba ye de ma ni bre me ba ye de ende metemo adwuma ende na Akoma FM 87.9 Kumasi ti me so metemo da fe na me ba ye na me do mo no emo na me do ya me nya ya no wajina na me do mo no emo na me do amenya mo no ba so ye mrapo aha enti me ba na me ha se ye adwuma me te mo so na me so me ye adwuma enti no mu na me nya sika ngakra na afere na me ya ona mu na me ni ahode bia sa adwuma ne kokko me wa na afere kakra bia ya le kakra bia ya me ka chense se de me ni ahode me kasa me de mo ji mu no mu emo ebre wo mu dodo ti me ni sika me ni ahode sa ti me na ma ya de me pa dwa bi na ma ya de na ma di Akoma FM 87.9 Kumasi na me ni ahode na obi sa me se dwa na dwa na me di na me se dwa de me ya me tutuma ni se me nya dwa bi a e ya na kama zo nti ma ho no me ye ya na me nya bi me ma ba ko so to kura ya to aso ye fra ho no me pepa ase na me ko na me ko to a kire ma me se kente na mo ya na ha no me pese me ye bi ekoton na se me so me nimu na so woni mu dia woni ya mema yo mo ye ho ade de obi so mo mbe kire na o ma ye de na ka wodi akọ nti me ko ho me nua be ma na me ka chense kente adwuma me pese me ye bi na so sister ho no de anya de ne so wodi sika nko abere ye nko ade ya ye be ti Akoma FM 87.9 Kumasi Akoma FM 87.9 Kumasi no moto o moto mamia ende ho no no ho no ye wodi me fa fam kwa na wakọ ba kwa na mu twe na me ka na wo se na be na wati makọ na me se se ni bre na aba ntimi de me ko ho no okuara anyimere yampa ya wada na me de ne ma no ko timi ne o mo hyehyɛ ya okuara wo se me ba nti okuara no me so na pa me ye bibia anyimere me ye aduane gya no ansana ma fa fam na ma twa kwan akọ ti da bia na me twa kwan
da bia me twa ko metumi ko duru ko na nsuo na giri awo so ye twa ba nkore metumi ko duru na nsuo na giri etimi bu nsuo na ma na bunya sika kakra na wo mpe ba bi emobɔ entina mu na wo san di be ma we hu akɔne aba Akoma FM 87.9 Kumasi na me dia be Kumasi sa na me ye no enti ya sa no na echire na afra na bra na dɔso enti me firi Kumasi ne ya wada no de ba me anajo no me sa fo so no e de ba se de be ya me na ensem bi nsan kɔba enti me fo so mo sa na koduru anim ka na ma bre em ka chense se se de me ba me da yampa na fiara na ma ba se dwa na me di me ne wo nyina ya ka bibia si amana si enti that day na me ba ya me antimi amma na me da ho Friday me kwa me duru ho me cha na wanye so na me cha na wanye so no so anya mo ma e ma me so me yi mani de eto aso mienu na me yese se je se me pe ka obeba be fam na bre no do so nti na me kotena ho no ma me ba fiara na ma fiara na Akoma FM 87.9 Kumasi me ba tam bi afre na nsema wode ba na no wode nti me ba ye no mu no o ka kira me se papa ba kwa ye ne tena bro ma na ba ka kira ne se me anamo na me tu no on de na ne nye ho anamo ne de he na mbusa nsa na anamo ne de he wo se hono na o twa kwa papa na me so o ka sa kira won de asam me na aka kira no se hono na wo ye dan hono na wo hu da bi o hu se me twa kwa papa ase hono me kwa ye dan to o ka no so ampa mu anka kira nse me di twa na me se enka kira no na wo ka kira ono wo bi sa sa mo ya wo so yi na no no wo yi na no se se wono na mfiri ne fie e me kira wo de wo nye no wo ha enti se dwa na me di na o pese o hu no mu dia enka kira no no ka sa ndi na asam na ekoso ase wo de Akoma FM 87.9 Kumasi oni aba ko ho na ye fere na ali me kwa ko ball ali na mane no wa fere bure ma ade kuro hu ya ye nti e wo so wakasa no sa na mo na me tu na nya na ire na eneme na de ohun wo me ho no ye wo so wakasa no no me kire me na minti e ma ali ni ka sa nse mo ekura ono de wo so so ti me kunu isa na wo so tu no fo so we ri dwa no so obi be ka sa mo hira wo mum na wo so forget ni kwa so wo de ya asa e ma ali ni tu no fo se de waya no wo ma na ni mra fam na wi asa no ayede nye nipa nyina mpo na yanse oba abo na homonde na se me ba me homonde si ya eni kwa so obi tutu nsem bi gu na so ti sansa me de ka ono nko a wo mbundungu e ma wo ye se ono kura de wa fa anya asa e na ali se wo fa anya Akoma FM 87.9 Kumasi ti wo se yanko fere bure ma na mbisa na me de asa na ma ba tu me de ka me nko abotugu na ma wo yire nye na djuma na sebi e bia wo ye sa akura na e ya ni bire nti na wo kasa wo ya se wajai timi de na minim so wajai ade no so se bia ukọ na ukọ da ukọ twempra na ami ko twempna ade wo hu so atwempra da na ukọ ja me kura na me kuta ma mu mienu ma twempra na ma wo nan no na ma ba twempra ti me ka kira nse ukọ ja me nkola mienu wo sire mu no me fa wachi ana na ma wo nkola no ya me sese mani mu asasa no na me kwa kope be ma nti so ono ne ntene ho ase ya se wo de wo tede me ya ase wo kwa wani wachi se wo security guard eti wo kwa no wo de wachi nti ya sa no na nsem no na kwaso na ekoso da koro bi die mete wo afere me hwe se wa fere me fon so wo kwa fom yesu ya asase na eje ye de ba ko no ye sa kwaje foforo wo kwa me wo se fon abele me peke ya wo se han me ko ba bi se e bra bi na obeteto nwa wo ya hono mo no ye se wo mpana no ana me se sa ende ene wo ba che mama ya se wo na wo kaka nsam na wo se bra ba na kaka dia bra na yada na be kire mu ado nipa kwara wo ko no ka sa kire wo no me no mi no nyina be ko ho no me bo no anya amaso nti na kasa na doso wo kasa ma obi atimi na me ka kire o fa bra Akoma FM 87.9 Kumasi me bra na dim komo no wo kire nsem no mu nyina te me bra na fra me ko no mo bu fi no mo se e di asem kwase asem na wo kunu no fra ye da bia na wo kasa no ade no kura se wo se kire no nye se obi na aka kire wo so no na ne hu ti se na ne hu dia me de me so na ne hu sa dodo ono de se wo kire mu no wo kire te se de obi na ne hu ade nye se obi na aka kire no na me se mo kan sa mate na mo fra no se ya kura mo hono no sa de we ya chi wade me ka na me fro me mpese san bi be kwa kwasa me mo obi aka se e bia oba na ko fa wa chinti na fi aka no ntimi de se sentia ye wa mamere na ye nam timi so ye hunu ntimi de Akoma FM 87.9 Kumasi no mo hwe de wo mu me ko ka kire mo so ni sika o mo nkọ hwehwe mu se ye no krasa wa twempra wo dachi ana be ma fofora fa wo aka ne ho a afamia me wo ka kire se wo mo no na asem na wa twa atom so me mpene na ma pene nti wo ma yenko yekurum mo ka kire ko se wo ni sika wo de beko wo ni sika wo de beko na me frɛ me brase wo se wo ni sika na me brase wo no wo timi se ono na ni mmere ya so na atwa ntoro atom so me de mani abre no memla na me ba ye be hu de wo na o ka cho se sa ma no eye o mpra ni na chi no no da no wane me na se ma wone me da
enti eya sa no me Akoma FM 87.9 Kumasi. Nka se nyampa o chena wankwa me de medical wo se nyampa inde dikan me ba wankwa je me mpo mia me kuta akola nso wanti man ka se bia jempeso na akola no ko du kwama to su amana no mia me fa me sika na me foroka ko du kuro me ko nso me suo mu fie man sim papa fie yesu ya mamana no se me kono se bono wa me ho aka me si wampo se me si wa bibi betimi asi nti me ko si ni papa no ho no me si ni papa no ho tena be na hotwe man te kasa bia na me frɛ ne pa bra pani na me bona amane se na wonu akoma ya me o de adwamaya to so nti me de efu me fu na wogu ne de me wona aye pa Akoma FM 87.9 Kumasi. Se fini wa me ho me amamera kwa sama mama ya amamera na maba na emum se nyinte sa de a awale ne matwa so me wale bi na me kasa na branse onu kuna wonte sa asem we na wa kasa akire na na chete nipa na ono no kasa akire no no ona akire na nyansa na ono mumu oti pani oti fia no wan kan kire no so wan fa bu ama no ono so wo hu se fi bia ho se ono wa ka bibi sa akora ho a ono mum ne be fra na ka chete bibi ko so na nyo ono akola na be yede ebe hu se bibi sei teni nyina enye no kore na ono kora misa na ansa obedi kan ka akire msa enye no kore ansa na wa fra no ana wa fra no o fra na kan se oba na be ba ma na esi nti wo so Akoma FM 87.9 Kumasi. What's the lolofe? Na ni brase. Nkwasi asem na wo ye. Wo woni lolofe. Oba ya lolofe aba na wo be ma na woni lolofe. Nti so wo be kwa ko wi o. Odni sika akoto wi ano. Nti wo be kwa ko wi o, wo be fa hin o. Pe lolofe na bra na asem no. Wo ko na oba na butiafo se ye je oba na. Me de me nsi wo fi se asem wo emu odu. Me da me nko hono. Na bra be se na koka wase. Ena oba ye. Ma dade na oba ye no. Ade chin ne nansa so ne bra no sori so wo kwa baabi wo kwa baa na wasesa ne ne wada ne nti nkora na ka chen se wo hu se baagi bonaji ena ne bra so wo mu nchesi no mu ko yeso wo choteke Akoma FM 87.9 Kumasi. Eni kwa so wo san yo ka jira wo se na dwuma se onde wonti min san na bra so awe ne che so ba na wa ja na sa se oba wo ni na anya asama ba no one man lolo fe no wasan betena wo ko wankala no no wasan dwane de metimi fa mo ba ne metimi fa so o ko do nkura ne nyina ko me nkola se nkola ne wo no nkola no na mienu ena ba ko ka chire ne ekuta me ne pani so no wo ma mo ena ka mienu wo ekura na se nti me kwa ye no mu no eye sa no ena wasan ba ye na me so metena wa na me ko bo ne bra na man se wo hu de ekoso me se ye ebia ono no wo pese wo jam na wo nya kwan tete dia Akoma FM 87.9 Kumasi. Ko fa mba bia di se me nyani frani a obetimi ahwe me a mefa no de obetimi ono so konya bia unya ni frani obetimi ahwe wo wo mfa me se ono tete se me ne ma popora mama sai to onde wo nya papa obefa me de me konya ni frani a mefa no nso konya de o pemfa ti me de me ne ma bia okay ena oda na ni bai nti me sa bai me bai na me nim se obenya nyansa se mi ana so obeba bada adwene anwo se e wo ya na wa anya de papa so wa ma metena ho saa komo 2 years ne wonfi ena me kwa kura na se me ba yanso ne me kwa kura na se o me kwa ko he me wotena esremu a me dabi me betra me maame wo be na me di ti ufri ho be ma na wa ma 87.9 nti ufri ho sign call back to maame mo e ho maame ketua no ho be na me ye adwuma no me sa ko no ho ne nyina no on frɛ onye wo hwe won frɛ me wanya me hwehwehwe mia me ko ho fiera anyimere me ko ho na ma ko sesa me ma ne nema si tole bo me timiti nkola na ba na nya mpe ko siera anyimere na sa de nkola na ko na me hwe me ma na sa ko pem se me hwe ana nema mususu na me so me obi obesra ma wale na me de me jemu na me so me ko wale oh okay nti me ko wale eni mu no na nkola ano nkola na me ni na abedi me nchen no won hwe wo mo pani na wo sire won hwe no ti akwa na frema anytime bia na wo sisika me bo ekwan be so na mo fa so guma ware ye fa so gu ya ware na tell me fa ya fa no 87.9 Kumasi. se ko mo pese o mo ka ye fra no o ma wono a wo ma se wonti me nchekere no na beba ni bie na no so mpa obi mo nware obi wa mie na no ankasa ono de wo mie na no ankasa wa te se wo be ware awale ne mu de me wale ye ne mu no me be wale be ma no me kunu no o yese ne mpanifo no bi se omunim se me kodi pa no omunim se ma ja awale e na o mo fra me se awale no me mmra na me yi me ho ano ti me safri me kunu na me wale no wo no e san akọ ho no ye fra no so wo mmra wo so woni woni sika wono woni sika sa sika no wonya wo nim de wo de be ye to wa ma basa brand no wa ware yi Akoma FM 87.9 Kumasi. on said it na me bisa no say asante for no agisa wo de nsa koma be ma ya de yentesa ya de yentesa momo de na tsen ya de yentesa ya de no
so obema no so obi wo hanuma woni ne tene so wo hwana na ninyi wa wotimi de wokọ say bia me oba na mo de che me na me fa no kasagum aha me na me mpe na we ne wanya no so woni mi say bra na ma bra no kasa ese me ba chire nti ene de me ya me bra na me ko sa no na adwo no sa no wo ye nti me so me hu ni nyina anye mo okay nti ma me so me twa so e ma wonso twa so e ko ware foforo se die na sie se Akoma FM 87.9 Kumasi na me de na ba okay me ne ye japade e ba wale no koko no ameka no mi amesika na me de jisi koko asase okay nti on hwe nkora no nti nkora no won hwegum e na die na wo sanje free ne ho koko na me ne ye no me ba je me chafa ade na mo antena sie na mo anka we nyina wi ansa no akoware foforo dabi o se de ono no ye no na me ne kwa na me peme fi se mu se ye di ajade na me ne se me ne tene de ye danya asase ne de me ne na ye nkwa de ye danya won di nya me ma ti se wo je sai na free no de ade wo se on hwe nkora no e na no ba kwa wie Jesus me bo on hwe nkora no e na de ebie e na koko na me ne ye no me fifre me chafa ka ho e no so wo je sai e no so o ma mi sika amaje so ma koko nso a koko no so se ba se ye ncha metimi acha ya je me di ato woni ne eja ya ware foforo nya mfie sai mfie sie mu 6 years mu ni e na akwaji koko se koko ya hye wo se koko isa hye 6 years wodi wani akohu koko no wodi wani akohu se eda so wo ho koko no de wo ho wakohu no 6 years me say madam ma na den what trans ya 6 years afi na wo baji koko na waba so wo me hwe ma me say de ndi asem na afi de mani abere no sana minim say enkola no wo be hwe Akoma FM 87.9 Kumasi na wo bere ti se me ma no se wo so wo fa ni sika hwe ma school enti 6 years na omre okapre ana asem ko 1000 akora no kora me kuta no kora 2000 wa mam okay ena akora no kwa esese no kora wo nim school kura akora ne ko okay wo nso so na wo ka se ma o ma akora ne nsi me nchen no akora no wo de ne ko ma obi e ma wo ne try afi no wo frɛ me okay wo de akora ne ko ma obi ma wo ne try okay enti mi ama wo me ma no dia akora ne ba me nchen a okay me ya na tamfo me da se na emum wo de ne ma obi dia eyeyi me ba ya ne be ma ne bedi nkomo pagya mu kakra ma me ya ne be ma ne so ebedi enkomo baba isa yane baba isa ebedi nkomo na ya bisa no se adan na baba wakofa obi ba ne natane atete ena eneyi wode ha no eno nti ye behwe na ye ne baba nso edi enkomo pa ha eye akoma 87.9 FM akoma mu nsam dwumadie no wan woso eguso da wutie no mema mabadwafo akwaba na afei yahwe yen first case no be ma no esese de etie bia ne kia ne ke obeba onyame yadom ochina na yato aso na yahwe Pastor Julius akwaba ma me joso na na kwa akwaba bia evangelist memo akwaba yeah and memo akwaba obi yire eja ye be ne day na ene makunta birthday wakonta de nana Steven so urefi yeah when me ana manka no ene makunta birthday I know sir I know that's it happy birthday to you happy birthday okay tira me said hip fule nana nyame nhyira ontina ne mu nkyerɛw ompagya onya okese oma ewiase nyina osomra enhoma megugu abati enhoma na mo de na mo de ho adwuma eno de awurade mafa nkodu kɛseɛ mu hɔ na no mo nkwa ho ban yes na enhye nyame ne o yesu dim birthday you besere amen baba yankwa enhwe nua ba ne de no I think say anarmen the chair tiefo nyina ara mama ma o kama jana ni ya mana ze de mo won se me ya we pa me ya we no na ye mo won again bi go ga say oh asem re fi say 87.9 Kumasi publicity na pesa me de beba ay no we ajana sade wa kana se ye no ya bien ude ja wa kana se me pesa mu se de wa kana se ye no ya ya ni e be formula yo yeah send the pictures ni mama na ya hwede ya be ye ho ase yan chat here for ma say first story no asem bia nhye da nim sa
aseme wo ma ya nkora ndo so do nkora ndo so do ma na Ghana dey award here e wa hu tu ne tre 87.9 tu ne tre na wo bebrebe sa because nkora say was not say that 10 was 10 Ghana na nkora ma ko 10 na Ghana modern age ebe na be free di odi nkan so akodi di o chat so dabe na the canteen kra kasa wo yisi wo sa wo cha canteen we pass to sa wo che canteen kra ma wo baby na de wo munya na nsa a blow rubber na what we be besan a blow rubber am do so no ntima problem na awale de bebre na ego ma eyesikasem o eyesikasem she bisa alaji fo na o mo wo sika no wo ne yere no ye be 7 ne mprafo ye be 12 busa omo sa omo kire o ma ono fuel station o be 20 o de edidi ma agya mamuna de o de edidi ma agya salifu obi a wona de enti no omo ma no omo ni problem but wo go ma ko 10 senya nyame kwa na ya adom kumba ko o frɛ ba ko kasabe ka nyame kumba ko ma Ghana for man anya sex dia na ewu se be man ka so be ba kira no ote also be ba kira na e womra na no asuduro o de ka be ba ja oba ka ne I promise won some ka ma o be ba dio say ye ni na kasa so o be ba dio o be ba me je say on the problem ni nyina na o mo face no the challenge no is about because you say mami nkwa na o be so mo ne how nyina no ma ba tro say adwuma be no ye o so nya oh the bezem chema and the problem dey be ho o mra no me she e bia na mami no wo and ne ye bi e su ani ade but on say case di eba ma enye wo mo ne kasa kire wo mo ne wo a wo tinchi a wo so prese oba wo edunu e bia na odi nyame anyo adoma nku ba ko ama amaka na obaje badudwan abasa wo bebre enti yesre mami say on pedro no now say family plan TV there so no madro na no ye na basa na bisa so no be ma ne dem na TV ni wa na so TV ni wa o mo de na ni ma ye TV I bought now rondo na TV ho na mu hwe bu na TV family plan am you say he said the abeka ono ma omo ti ase eni omo to be see dem na mo hwe die ene ma awododo ye nkasa ntia awododo mama so dia eni se ne ye papa no kene die japo e wo ma wo kai na wo bebre ni na se ne nsa so ne maso hwe oda so wo efrise wo to me ono 22 25 wo ho a wo de hwe wo mo ne mani nyina but wo go show obi awo bebre sa wo so de ne kura wo yes man ye 22 yeah so wo bia wo ye de ma wo bia wo ho chire wo mo no wo 22 am so akwa wo ta emfa ni jina bia no wo nanu kwata awododo de tie nyina yenya so Ghana no say no wo sa wo bebre eno na ama omo problem ya papa fa ba die sere papa no omo wo de amra say the mechanic bia na maame no wo ne ye eni su bia wo so ada da bia chele bia abo no kra anya hwe kra say de nkom kwafu nkotu ba nche ba ene 9 no bre o metimi say me papa wo 10 na metie enti na je say 9 no na zenka bia banche wo banche fu na wo ya metimi dia nto mra wo kokofu body fu emefu support no ma kakra ka aho han kakra de aba na mami wo bre dodo o bre nyesa emo anti on yo ochira no ema ya no so wo sa se o mani ni obi obi ani ni echi ana wo akra de se be wo ne baby asna se wo hwe ne se de se so hwe na ma se wo control so ya na eden sentira ne ba ne ka kire no no ka je se ma menwene me wo ma na bre mo no mama na bre Mako media kakra me ka kire ne ema ne bi wo ha se se ye de ye se rewro mo ha emu hwe Okoba yes man bi ha adwene o omo tonton hwan no ne nam new site saa na ebi kura to me di si ho ne ye wura dan ni ma so ne mesi ni di nkomo na mo a man bi nye na maniska onye na maniska onye na maniska wa he mu so ka ho wa he ani ekwai mo na mo so koko ye wo koko no ba bia ye tie no esese wo nhwe wo a no wada ne wo ho ko mentina ho ma wo pole nko no ode ne nsa ka wa he mu ina na wa sa akwa aba
Umu sika mama mi okoto de so ba o obi edi na dansa kwa he o obi edi na dansa kwa he no wo ye wo ye ase no betimi ahwe de ama me boa wo betimi ahwe de different ani e ka tumwe e ka manu dwetire na ka che se mabobo table wa ha mafa ne ma we yagu so no ate wo no wo hwe eno de wo no na kapra masempo amakoto ku beba asa be mu na mi free be mu na mi free oya dai oba no so ya dai obi oba okaso oba no mi mo oya dai yes ni fu enti onu na ma wo ba me pese mkire se e ma ni bi na e ma mema no e dance asuban de akire wo enti okaso wo bi mu ama ni bi no ma na ma no person no na ma no person chere say e ma no come say onye say oni pe bi was one mi mo be ka say wa ya ampa ma ya oh yes eno dia eno dia se na wo so pie ko ba me de me hwere ba mo ya se na se wo ba wa ya se o se kwaje se ma ko se e ma ni bi nyina bra ne enfie nyansa ade a wo de ba ya on say the first time no one reacting ti e ma ne ko so ba ko mienu and nine yes mo pasa short so ade mo chire no aba se nko ye mo bi so mo ade ba munim niam a yehunu ene adwonso ayan kan ho asem munim niam a yehunu na agase ebu ene check out na me won pe no bi ade ade na ko pass ma be share oh ya me person kire say person ku ginity anya no ni adinjidie dabi se wo beji ni pedi a anya saa nioma no ne sese wo jeje wo yiri die mu de hwese ampa ampa to de hewe o ka chen say onye no ka say wo he obi akọ se na odi a chance na wo de saa nioma no yeye no no oh eno na meka o chance na odi saa nioma no ene bi dabi antwema wo kunu enioma bi wo ho na wo wukunu te na wo de saa nioma na ehya ase a entwema no be de na maje di saa na me de ba je enye sa wanye ni ajaye wanye ni a se be ma na ye so wanyo wo kire oba wo be che so ye ya yes diet no ye sa wo mu ne yire no bia ekwan bi so onsem ka onsem de wo bi ka oba na ye bi ama na huru ento aso ti bi oba no ne ye bi o ye nso etina meka se e bi so oba ni wo nioma bi a oye ena na meka se omo ebi ye saa nioma no ebi tumi di si baabi ne ya da ne kube otonka ti aba na mo ani e de na fa ekiro otonkenka aba na mo ani e de afa ekiro enti e bia be ma ne hu bibi enti na wo begina ho a o sha ase eye saa de no na nkanye sanka oba no so onti ase ma ne da sami mafiri adwuma yi ekofie na medru ho na kwaku bonsu se ekua wo ko ye kodi wunti ba wa hemu na men check ho na men fa men nsam ngura ho so wo si betu na se le bedo ajeri na se dwuma me nya ye dwuma e se de bia me ba je se bebie ma ha mu kira wo e bebie mu kira na de ko ba sam se jiji no oba no mama yes dabi ma ya me je ma edi machi oba ne pese o prove kire ni ku ena me pese me chat oba ne pese o prove kire e dey me prove yi o dini ku ni e na che wo dini ni dabi mama because on oh for what you o se me ma o hwe me wa hwe I surrender se wunyi na wunyi mi ni pake ko eye nim guase me guase ye mamme me say yes mama adwuma mu beba da bia bia wa ka cham say me suspect say wunyi mi no go se se nsa na o de ko ho na ha ma adwa na ya de yansa ko ho eni chiem yes ya de yansa ko yira na o ye ne sa ani ne yesu abetwetwe mo ba ma na hwe ya ba cheche mo ba ma na hwe because okay yenye say be ma no so ko na say obi a suspect na oba na so akonwa me nya daje wo se ya pese ye de se ya pese ye de ani gie tena brabo ni mu a ye de sa ne o ma ne keka ye ho emwa ye There's a papa na anya ni yo yes
So what ye dia. You you know fi. Na won you ni a. Ebi mu so mema ni bi so yes ah. Chesa na me na no kra na odokoko ho no na me mente ase. Aha. Ka bia unsa ho fi. What did dokubi? Adebe makobi na. Oh, na say yensa na ye de ko ho no ye de ko anidie mu. Na me fa me se. Na bebia na me fa me se wu. Ebi kra di dwa. Ebi kra di dwa wo mu kru mu ukoba pe be ma ni nya bi ma wo no. Na wo say ka ukoye kra. Unsa Ameria wote ya ni kru so aye ni bio. Unsa Ameria wote ya ni kru. Woni bi. Won ha me pese me kire say eye ade a memma bi nom. Eya ensene mfata. Ese se wo mo sesen fudi sa ade no ho. Efri se ma ya mo boafo. Ontumi nhye dem. Wo betumi ahwe ne de ama ne hye dem. Ane ye wo. Ye store man no tire ni mu. Na store no kra mpacho won kodwo mu ma. Edie ye di how many minutes na edie? Ye di how many minutes na edie? Enti munyi mo hunu ni. Woni wo kunu te ne wo yere ti age ni di. Na abrabo no nya damamu na munya ise da bia bremu game mutu bi hwa mo yere nso a munya wo mo mutu bi hwa woni kapra wo so ga ya mu ya ha me no enti jam bo china oso obeba wo me kire me niam bi mu ye eniam bi wo mpese wo be kire me mu ye mama kakra na me de ka ho se aware ani mpratwe nyina ye gidie ne ye de nante yes gidie papa yi ene ya kan ya nyi ni de but woni di partner for 25 years wani na wo nkola du enti se de wasini na da bebrebe nyina enti no min hours do na bi kra da obeso akubedu kra bi anadwo kra wo fa ya na enti hours do se na okodi na bonti a eno anso na wo sa akofa foforo account eno ya 1 2 ne maame no a okase o free mu a na kwa na nkwara no na kwa na nkwala no de dey won free mu so de nkuro abra wo ma ne free mu a abata bi ya mahye na baako enke ye mienu no kwa no di free mu a ka sister ko benya baabi asi no kwase ko benya baabi asi me da bia me kawo me se wuti aware mu na wu hu na mane osofo se nya hwe tiram me pa cha free mu kwa wo ma me hye se tiram una wuda wunsuom ana wonim se de si hyew wow ye didi ya ma me no machi ni asofo achi na wote awade mu na wo wu wote no wo wu na kum no wu have ho yan ko ware tinka ba ko mienu miensa ana ne ma me no obo ma ne no ohunu de ofam be ma no moa no omfi no na ba ta wote ho na ko na nya we na ja na nya we ani du wa free yes abere wa ya ready wo be hwam kola nkon no nyina edu ni nyina so eche wa free mo wa jai na ma ni jai first abere wa na ja hoko so no etika hyese ne ba mienu ba ko mienu miensa no di free mo ya eno ko bonyo bi kra na so no mu so no na se obi fu fra so no mu a wo sa je phone di na tem ahoya o na yo wo sa di na tem na yo mu yo ne ya ne ya so oba na ko di ba bi ne ya because it's still an wo fe oh the one fe pa wa wo du tese kra mo kra wo nya obesa de bi a 3 aka ho so one tra ho sa kwa over 3 nka ho na de ana 12 na ka ye bobo na ye de wire reserve so na o ye ye ma me nom na ye mama tia ware no mu hunu ama no mu bad report ba fie na wo se pian se won kɔ no mesra mo wan ko wu a de adi beja na ani on na dani so hie ahya se nkete sanko wan kɔ won na virgin for no so suban bi a enya tika so no virgin for jai oba ni nya mema virgin wo ba ya virgin tese wo be break no sa all tear free wo ho den na be so sister so on na break no wo ku a mesra wara wo da che efe e chen sesi asase tena wo mu no ana sa pan no num ni pata mienu no e chen kantama du mienu no na wani monyam chen num no enti so wan gada pieces no wan twe wo a sa na be yo fala no yetete wo sa na ade na sei mesre ye ma me no ye mama no fati bia bi mu ye papa no obu fo no mu ba mesra mu mu nwuram e sa wo jo ba tena fie wo wo no bra yo nyo bi fa
10 million 15 million ema me forward de nkonkosai no adai mama da se no wi nyame nsha papa mama echicham ni bia sraye ya echicham ni bia sraye na fi se ono no oye bi enti wo kwa ba nyina na adwe nyina ye ne se won so kọ no se de oye ma obi no obi so ye ma wo na se no de se sana ka wo se yo tina de bia na se na me ka se we nka marriage contract obra no atena baby ena so atasa na ko obi apen baby atena na me ma me watena ho ache dodo 25 years 18 years wa ko hia be ma wanyo ho ade onene wo won so ni nyina mu no so kra no hye dan hwe wo ehwe papa bia ni ho eti dia na na hu obe ma no ho enu nti ba ko mienu miensa nan ni nyina na otete wo mebwa edu ni nya na otete wo so asa atena ho me papa mi ni masema me twen so obe bia na bibi ona se bibi mpo wo ho mpo a mama won so na wo chance se na wo jai oba no so no wo suban bia wo atwen ane na wudu wone na wudu awie afa na obeyi ni suban adi ene se won so ye kohwini ni bi se sa na no tede won so sa na na ate entimi ni ma de kra beka eno en guarantee we yi se enhwe nkra no because oba na no waja ya ono na nim de bia meka so obi ani ono mo tia ware ase mama ewo so ku na no a obeyi na no ato nchen se wo ni so ngu fom mani sika dan ma onya asumdue a obekọ aware ni nyina ya asumdue meti aware ho na de bia me fon a na misi ho meti aware ho na de bia ofra me adidi atem ayem hyehye saa ayem hyehye ebuo bi anim ade kasawa yeni kasawa ni my heart just because why your ba ne ho ade enti a na me da so si ho na me nobody antona ma na de na say ye tone ma wumpa o ye nipa se wa ye tone ma fa ne bra ucha no na ucha ho na moja ebeba dia ono so ucha no moja beba dia ya kra se wasa ne na wo ne ye ke cancel fon kire ase wunye nipa ase ye de no me de me ba ye beje me atena fi because ye nim se de siti e otena hu a ono wo kwase awuo na nkra ne ntina wo kwatena ho no wo nkra na wo ba foforo ba no otena nsam se do be se bo mo treating kwala no kwa wa wo sama wura be wo mama ye na ye dwen ho se nkra ne ntino wu nja nkra na nkra ne sa nkra no hwan na be hwe wo enti ntantem na no atwe ho no akohwe wo ma na nkra ne nti wu a be ma no be ka se nkra ne nti me nwale bi ma na mesi na mesi ya chia nyina no otini nsam no oti nkofo obi ya period tu a mesi na chi o eno me be ka ye story bi mrebi e just akode the kind story so we ref yes akode ne yiri ne wu ye no a omo esi pe no woni ne mpra na koda dai ba akode ampamakai wu ye no wode da na yiri wo ma de da na yiri no esi pe no woni wo ba foforo eda empaso ekromu wa ofaya na we na wa betena no kwase awuo ni ayon kwase ayi mesi asantefo wa mamre bi kura medwene ho amenti ase yesi be ma na wu enti afi be ma de me ontumi na wo ba de afi tina se na wote ho na ati no oboduku twitwan da bia wa nimu tum o wi de tum afi ne yesi be ma de o ye be ma na why na hwe me mama me be ma de nkobra no hwe me mama me why sa mamre na mudi achechire ma binom ha in fact ene on ele chechire wa sane yabes ene ma fone de me pa ache wo o mo trase wa nyamna me ku nu o na atune sa afre no nyamna afre no meduku black afe no tibi ma be ma ni mo me ka se kra so no tie kra no ate e fa body no e de ko na house flowers ni anu oto what you are she na so tete wa aware yem fa nra heaven yakofo kra ka se aware enko heaven run for your life na pa ba bitina na wo free no ko bi pe obi ani abrede ne pe you know say ho na person otena ma ne ntena ne ba bi me papa ye be so so nyam bo otena be ba me be se metin sem sam ne de nyina pe se tie bi o se mema no
Some ka some baba. Not just over the point. Yeah. Not just a bibia for the niase. Our point. I don't guarantee so one share. Obana so want me be more. Na nkura no bi kura no bi kura fa akire ye no me ma bi kura no so ye nimu enti ye twen no because nkura no bi so nya o betumi akom papa wa kwaje ni ake ya no atum wo ye ma me sign enti ye twen no papa waka se wo ba kwaku boaten media me eja ka boaten media me twa wo pa eja ka eboch wo won sam ka me twa wo ne ya betie wa no na emu amade a na chese ye hu nse ye oba ne ka no ya do begina so papa okay my mobile numbers no full lines no 0322498035 0322498036 0322498037 Odini baby afrefree Hello Odini baby afrefree mira Maa Akos yego wa ni offensive inku okay be me na yenkwa Maa Akos first case no ahun so abetna wo na aware ya some kese o ukwatna be ma so a wono sifeni sika so baba ye ho ade Eza dere so mwa udi ho Akoma ni chief no but time sika we tell baba ye ho ade be de amam timi sre ni ma no mo ni na ho na second case ni so a work una wo ja be ma no ikwanu de na sere so be hem kola no na pass o mo check ko di amaw uko e be chase yet ni o usa be friend jafa de na o be ma na ko waru na onu to e de be don ne oni hwe di ma no kwan no so e ma mo Akoma ni chana kwan ni ho ama no na me ya Maa Akos wa min ko no bi ngego antintim Meda semi nua bema we din baby afrefree ba no ma due ejuma pada se ba mo so we commander 1 we commander 1 commander ma so nya so fama o ma asem ha idia no wadi ni ye de dia uni tatia mo ga de oba yi oba ko se mi oju ku ana ku tuwa oba ko se mi oba wo wa man se ni won se mi san so ati na bi ko be ma ko na na haji ni ko to ko na ko ji wo ni oba ko to ku bo wa ni be wa kiya wa ese wa ta fo ku ata ku to wo ta na so ta so ati na tu tu ke su no oba ba na so no ba tu ko ke wa ta o su ko te mama asama ha me ka me ka se me de tiken ke su sa o to se tente ati ya se ko si mama we commander 1 wati ati me mo te dimbo ko china Kecheze ho yekiyewo obo nka ni na bo ame nyame nka ho so da se udi ni baby afrefree aye boku ya kwajo atuli market kaka bo se isu media ana eka komu mutliya dibitre lemo enso ye so ate dama ko mo ni ni anu atu be ni wa kafe Kusuada mwiki. Ukitoa watu kwa Kongo kuingia, ndio mwiki je. Ukitoa wala udu. Tuna wala huo. Ukitoa wote basi. Kama hapa. Kitabadishi obiacha na baba wale. Jamani, ni mtu kitu. Mwanamke ni gogo ubele. Na kitu demaka. Huyo bwana na huyo baba ya. Ndio baba ni Ndio mama, omuba yantena nje bana. Ala se do wa ya, ana tini. Ndio no batia. Tini na bwana na yeye yantena ya bana. Ndio uko kwa so. Ndio mama, ndio buku makao. Nyame ensha papa udin baby afrefree. Mi Maa Akos ya papa biei. Mi nua bema papa biei. Oposi nile otobosi empacho askusu enka pasajile to bekwa papa bi anekala to zuze bebram anaso ya nyam papa birthday ho kenana me share adin kwana ho de ban na mesre ne ntafo no se ma kwa afama na nsana bibia de biyu ejudi jini de bekinyaye ichia ne pa Maa Akos ya Nigeria eto obi ameka bibi se yes free college e kasa fidi so no enye se bi brother na jeli bomo ya ware ho ba ye tiemu a ya fem aba afidie etisa na ye tie fiase because maami sabi abure ba bas bi de am ga se udi obi na ba kese ya
ahyɛhyɛ no pɔli duma me bajo ɛnsa no mu na yɛ ntafo ana dabi last one no na say last but one yɛ ntafo ediga ka bia he baako ma me wa brɛ pagya na ato ha ma na so ba na mpe bi kwa di ukuntu ha bon so afe enye duma kitwa no ma me papa so be ba sia me sika no ni o keka ko no ya ka ko de do me ba sem be bi nkan ne so eche me mo ano ko ma me wa brɛ e da sipi o to we didn't baby afefe ko ma yes ai ma ko je tubo sia ko me ko se fo sie bo sia ko yan kwa me chi answer my phone mo le duma ko na me nche yu la so isila no Oku wa ti wa ni si ti la bi ya ti ni. Oku wa ti fa ni la no. Oba de ko ti ma ba o ti ma me ma. Oku wa ti fa mo to je. Aso mi to mi kan oku wa to re. Mo ni ka ni bi e. To ba ti ma ba o ti ko ti ma me je wa ti. Oku wa ti na o, oku me ma ti da. Kini ka ko to mo to ni mo ade wo ni da no. What could well do why? Let me draw. Meda say we didn't baby afefe. Oba kusia. Mira. Kwabla 6 March ni. Now what to say? 6 March me yam kwa. Ya ade we ya nyina ye tie no e ya disua e de maye. Na da bia me de dia na meka ase maka no afidi so emprenu ene ye mprensa. Me se ebren se sanipa wo me yi nipa ni suban di na kire wo se woni gine ho a na watena ne ho se woni nyi ne ho a na watwe ho afiri ne ho enipa me ni obeka sa ye nyina di adanse se omo sha ase no bi ni fi ya na emma omo kwanya se so omo twe omo ho ento mo ka na ma sa beka de enye na mka se enye ana me sa ko ye na mka se enye de bi ebere no anya me de ma wo no wo di kodi sa few seconds no ana ede ni pani suba di kire wo se sei na nipa no tie etu ani je ho ana ada so wo bo no pe e komo de wo no pe wani je ho ata wani nye ho atwe ho firi ho e na se ni a esi yiri ma nya kwan ya mfiri bi abaruwa no e ka se ni first one say o ko bo ni fi on kokota obe 4 days no wani da suba de ni kire ba obo no I want to take about the tree of freedom, Casatano, I can say more. I know, course, what plan, one of the boy, the clock, or I know, Cafe, a BBC view. Maybe 2 Ghana for money, maybe in half. So, about the man who took crying, I could tell baby, then I want you out to you. I did your bed that you will be a Adam Subati, as a idea. It's when you want now, when you are, what's your floor. Yamisha, Lamueduma. Yamisha, Minia Bema, we didn't baby a favorite. Oba kuzi. Mire. Oba kuzi. Bemene. Ma. E champion brofen kwa mo highway si anu obutuo. Mo azuye gamate. Kawonso. Makwendera na ya wale no gani isa dai na number na amu amsada wa medu Ghana mo nyina kwa ba. Mr. Dako wo New York City le kiao. Na oba ko ye be so waba wutia wala se wale ne nya bobe bitna so I want to put a baby and it ye wo so ana juda me na nkura ya jadi tuo ya don't know time na ya ba so abajo o kakra wanya wo fu ya wo no je o so no na wa wo san so ajai e manu yo e be manu so bo mako homa no oba ko so wa chopa si wodi wa o be gane wo bo ndia se no jao oba ko makra o me kwai within the baby are free. Make us free. Say, from me, K. Yo, Mira, yo, me da free. Now, what do you make? You want to go to the program now? Ye. Interview lady be free baby any. So back here. Emma Bema on it now. Ye Bema no screen. Then what's na cry. Emma girl no better not to do. Say be onate or katase or chia. Na no kakra so beka ya then ka mo ye follow up na mo abiti and girl no the story because now home say ya the brief so beka story I make can share ya makai yakai ba ye ho adwuma much that's very
wodi no ba bia frefri Pacho ya sama da kuma sai na musu awo ba no de bi take de to fu no ni kunu o mo sa do mu wi sa ro mo pejmo nke da so ba ne jani ntam no ko fa kunu fro ba na wa tena ho sa se kuta wala yi se ya mi an pata oba ba man ko ri na da no ko fo ọba sa jawa de ni ntam ko ba bi ba ya da se wodi no ba bia frefri Maa Akos gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ. Padà sí o, ẹ̀jùmọ̀ padà sí. Láti kọ́ sí ọ̀tún àpò ọ̀dọ̀ gídé sọ̀tù ni e. Báwo ní sọ̀mọ̀ àfọ̀dọ̀ ẹgbẹ́ pẹ̀lú ètò ńlá o. Ayi sọ̀mọ̀ àfọ̀ ní ilé tiẹ̀ mi o. Òbí yóò fi èyí ta fún sọ̀mọ̀ àpò. Bí ní ìgbà tí kò fún sọ̀mọ̀ àpò. Àwọn ti fẹ́ ta fún. Máa mọ̀ bá sọ̀mọ̀ náà wọ́n ti. Máa àti wọn ń ṣe ètò ẹ̀pá o. Ètò yẹn pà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 . Nàìjíríà sáà kéésù yìí ìbẹ́ fún mi sáà kéésù yìí. Yẹ́n mọ̀ bá yẹ́n mọ̀ fáwọn fi hàn mọ̀ ètò ìdìbò kí wọ́n mú bẹ́gẹ̀tì yẹn wọ̀. Ìfẹ́ kó lè sùn tẹ́kọ̀ èsùn tí ó fẹ́ mi yìí. Ìṣe ebi yẹn ti fọ̀ ọ̀pọ̀ ẹni kòkó ìsìká ẹni ọ̀pọ̀ nínú ìṣẹ̀lẹ̀ yẹn tó wà á. Àgbẹ̀ ìṣú wọ̀ hɔ. Asánú mi máa dàtí àbẹ̀tí ọ̀nà ẹ̀kọ́ yẹmọ̀ bíkà ìdámàṣe. Nyame ensha o papa meda se aha ena yede afrefo adwumade ni na besie mede de Maa Akos wote Pastor Julius Nabanka na nakwa kokonka Evangelist Samuel Mensa wote nka an wote nka Ishmael Haywood ene Tony Bomichi dom ni adontene na yawo hede me ko Facebook and afa YouTube live nyame ya domo ochira ya bese amba bio sabre de dodo akwanya oseba akofo ncha so nchenti abusu apane Samuel Champo Shores Pepeti mi na later wo mo e de Akoma Sports eno na ye power form de ebro ya do ma say ama mo enitia adehye